Prophet Joseph Mensah actually feel the problem now the bar one kaka two says here. Na me am an saso the open ayo. Many Mrs. Tabanova has a mammy person of a fan. Voice it from Crapegana Kaka. The mammy person of a fan, and then it took away to country bay. London, okay. It's a mammy bahasi. A baby sign now can say, Nana buy it. Many about Franny and Anna and buy. My own share can say, a quiet down. Your pese or their crown of process pia on ye, maybe ye. Uncle Poswayado, a ye. I'm a befabo Franny Cobe 1 month. Wow, 1 month. I will find a common baha 2 times. Me now can say, a be on ye. Oh, by no church, I'm a Bible near him. Me patron. Na me ka say a quiet down. O ka say quiet down. Ti on ye. No mo ye me no. Ba ko de o si we ni de. Any penny any day, any but get one a day. A baby, into a mammy sign a baby. Who can say a quiet down, a baby. Uncle Pado, Abu Fran, or court 1 month. Okay, and then our person will catch the beer or beer. I am Rishamu, Naquantu, Rishamu, and as an ablabum, or person yen Rishamu, but you how and Jindy, or Bacassa beer, Prophet Joseph Mensah, the Adada, or Dada, then I'll catch the woman. The American say, which one am more when Uncle Pony Penny man, now would you dear, the Obeka say, Yeno, or ya, a baby, a dear man. Not. Mama, you free about her. Papa told me, friend Sophia. Sophia. I'm ready. Penise, Niugueni. Yeah, Madame, I say. What young French I say? Papa told me with fish, you do see. Sister, Patron. Ubenya. Oh, Menya Papa. Wow. You're home for it. Machoka crabby. Mammy, my intuit. Me Pacho, say. Me bane mama ya. Ene me nya sure so barno. Fi so say me say. Oh, me patcho me bane mama ya. Abi na de akuma kwanyina. Mati papa. Ti nan say le woni me nya kasa kakra. Na watu akotena baby. Eti ho akotena ye no. Me ba yare wa mama mane me sume ehu. Emti ya ne sakra na kem. Enti obi na frɛ me bɔ mama ne ɛna me kɔye me kosun ya kra bisa na sem sa den na kra yare na da oni me ya akampo a ma won kra yi kra mfa kra yi e me kyerɛ me bia na sese so ntenchem apie e bia na ntenchem kra na ya kra yi nso amasa ana eja me die me dodo na sun ya na me bae ti ade achi ya me se me kofi akɔhwɛ me ba no me duru onipa wo bebre me duru me ba no se ma me fria kɔfria okum me ba awie na abepede e wa ha nukure ne nyame anim ni nipa wo nti na ma fele papa ti me bia ma no anam se maame me ana me wuwo na den etimi na kama we metimi ekono me nyam na makono na me srawo bisankura na no mo ye adwuma no ne bia na akure ne niso wo hye ne bia wa fa bibi kura awe ana wa fa bibi anom pacho wan kase omisa your friends akete mame me pacho debi me se omisa nkula no ebia na akura na fa bibi awe ana se seru honom no wa fa bibi anom ebetimi abasa ama wo mu suru yenteme nkanto omisa wo mu yi pasima me kan wo so do omisa obia na me se wakofa tani intina makum ne bana owo oni santine wo ye no menkum akola no oni tani wo ye ana makum akora no nam se maame ebia ewuo no yiawo ene bia wo de kekasa timi de meko ana mekoye eti bebo so mi mienu nie mi hu ne da nkasa na ho soso da eti me wa na metisi ase
na kra na ba ko se wo se ewu na ne ba na ewu no nim hu bi na wabeje contract ewo me ne me baba ko e no okuma kra no timiti ya na okay bia na kra ne ebebe menim abebisa me meti akra na emisam ti ya ne se me radio meti ho sa meti se ya bo maami ya din na omo kasa ewa ase nti asema me bei akra no kan se onye beyifo na de obeka kire se oye beyifo no onyi na no ana oba behwehwem ewo Nhyira FM ha se no enti onye beyifo na me be so kire se mami ade woni aha na pacho debi me be so sana kasa me pacho ani o yeah me be so kire se me ba panyine no kunu aba wa be ka kire ne se nkiye kunu mre bi enna yenya no nti wonhwe yie oba pani kura friends eh kwakuyima kwakuyima aba ka kire wo mo se na dwuma mu hofo no ebika ho ene me ba no ena akuma kra no nti ma dedu emsa udi amem kwakuyima de no ka kire maami de o se na dwuma mu hodi akete maami ena akuma kra no first part de omuka ne hono na me de first part bi si o ya ha de amesi santina me de me muanti yo etinura me wo hono ma na me te se me bei ene okunu pabo wo me fie nchanse ne so o pabo ene me de ne me pono ne de ene nyame anim ne kura nim ne na den me nyama nche se me hye ha me hye mu no se mu be pie me bei ma ko Nhyira FM me ko ma ko hudo ku me ba no se nyame nkola ne ku me ba no yesi me busuafo ne ku no enti me so me busuafo no so de me se me maame ene me nuan ene yi me busua enti kwa bia me fa so bia momoda ene abo ne ne amade e ba be ma ba ko ye brebre ene o so bebia yi ene wo bia ye ne ye nchense ne ne amade ni nyame anim se wobeto no me dem hodia so wobeto me wo me dem hodia kene me ba no ko wie me oni ni kunukom wie me na lucky e ba sa na me ba be ma ba ko ofie no se ma me da bi sori dem ha na besene ko hye me sister yi dem ana me ko hye me sister yi dem timiti ya no so wo ka se woni wo na se mbeto no a nke de besie na enya papa why na kasa maami ya etimti sandi kunu no so gina kire sa ya ko Nhyira FM o mama ya tumi se mama ya kata se ye pe bia ya mra mayemo ani anu kure ni nyame anim ni ani mi bo hu pa mi bo me nyanche kakra wa ha mesramo adofo ani anuanu amutie Nhyira FM fo eni krata bia de mo obi so ba gogu mo bi ena me ni minkum mini ya adman mo obi akogu mo bi ni ena mo amutie nsam no ndra ni nyina mudi hu adanse se ya mfa krata bia mo bia e wa ha so mfa koku mo bi mesramo wadaroma ye ni sa tumi no ubetumi like na wa share na wa comment na bibia tumi akonka ubehwe e Spiritus TV ubetumi ahwe wo Nhyira 104.5 FM o Facebook na wasa hwe e wo YouTube Nhyira TV na watie e wo Waresi so 104.5 FM na tese yenyina ye konka itimame papa ebre basa na ede ti ebre basa no me ba no huri fa adwaye pomam ma ene otisi abantere na e ma ne kotodwe enim kura ehwe sei be ba be ma na ye ne wo no e na wo call police station e ko ba police for na mane enti o mo ba ye no e na o mo bedwodwo o mo boa na chese o mu ja ya o mo ko ye ti akra ne yesuro se ye beda fie ho ti ne police for ni gina ho che pa ya na gina ho bo be tu e na o mo so e ko ye enti asema me be kai ne se Nhyira FM for se mu meyi mu ano momra meyi mu ano se nyam na mu kuma kra na momra Tiwa
me san so e pencil na sa pencil ne ba madin ne ba din ene pencil wa me fie din fa ma bana pencil wa okay na me school din fa ma ta pencil wow mata pencil I na free ba but me sure boase mama wasem na bebo ya mane ne yakwa etie nye yi ti ose ya ne yetie fo che na adwenkyira yetie fo ne abedwafo de bema no yakeka bom na aboa ama bibia tumi akonkai asembe en ode betu yanim de ko fi me daase eni se me nua kuma me na me penu no di machi na adwuma no okosuan ne nkokwanyan nti mami mbefa no ko jamase chechiyere no koye poetry farm ho na poetry no asem de minimmu bi ti me kwasra no dakona me kwasra no e wo ho me kwato no poetry farm ni poetry no ma ne de minimmu no na asa me be kan so abrowura no so ne so minimmu no nti me kwasra no no me de nansa na me bae me beda minimmu no ba kwa no so ase o be bae bo ase ti etwam ba ya afini fie mienu etwam mo ho an me koy no so minnu an yere ankasa on ne te wo bo ase on ne te bo ase na okọ ho no me kwato so kafa baba obi e fa na adoma e wo sa jamase hwere ho no me kwato no na chese unua no wawiem o wayire no akofa fofo anu ye fe no wawiem unua na ko wiem wo hwere ho nti me yesi me kwato to menke no wo ho me kwa na aduane wo ho nti me je akati se no no ma nti ya na me be kọ ho a akwato ana ma frɛ no no ape bi nti me kwa jare achi a na maba nti me nya adoma no enoma e wo me nchen ti sa bla na me kwa be emprense bi no efi na aduane nya ne me jaye nti le kese me gen na ma wo me ho nti me kan na kese twom be fi me no konfirm yensa nti mo ho no ma na gen de frɛ me adoma no na ma no de frɛ me o frɛ me no se sister ya che obla e wo Kumasi Central Police Station na me sa den o so wakoto obi agburu de nka na farms no ru anu abruchi se me kan kasa ma me ni mo no na ma me so be tue ska no so still a agburu no on tia sent wa ba che obla na me so nuam no bi wo Kumasi ha nti fra ataminu so Kumasi na ko be ne fa na ata fra o se fra taban wo no me bele no na me scan yesai na gani so ni scan di onim na me so ke na me frɛ me bla na me de ka na ha no ke bele no ti be na asame de man ti wo hwi bi o ke bele no no ba me na asame frɛ me phone so ka chem ni se em ke bele no e mo ne me nua ne nyina akɔ ba no ke be ni fie e kwa hwɛ ho nti me nua no so be frɛ aburuwura no aburuchi wo na ba be chi ska no ti me so me te bo ase minim ho ahwe bi wa twa mu be ye mfie miensa de kɔ no mfanse mfie mienu na twam na ata no bono ke be ne frɛ me sister me nua no so de akɔ ye frɛ black a ye san kanu de woman na ba se ke be no scan ma me ni mechi ai ne hwɛ black so ye frɛ na ne san kanu na me se ma tene me ame fa phone me frɛ na de o faaye na me se kwaku asama ataka chemini no sister e ka no ma me na ba betua o se me de ne kasai na me se ma me no kra wo de ka me minimum no be de mehu to me betua de na mo nkɔ frɛ ma me na mo nkɔ tena se na kakora na o se wo de no mo ntechirim na o suyu e de ko fi man tia se me bia bia wa che mo hoda kra na ma me e be kwai ma me frɛ me se abusuafo no gan na abusuafo no boy no kebele no na abusuafo aba no ho be kwai se aba me ho na kaka paako na me so aka mase no mo bae mo ba na me sa akono me frɛ ne kan scan ho asem ye me frɛ na me sanka no me frɛ ne bi wa onfa o so won ma me na ka won ma me na ka ma me na susu minimum no ne minimum ma me na ma na ma yedai ma frɛ no ina wase no ba mo ba bo ase no ne beto me wo fa num ina me wo fa ebe mu yeko oba no ho menua ne yere na obo ase ne koya o se ne kunu se yankoto menua no ho ne mekoto ne yere ne kunu se onaka ne se na frɛ na maye mi maame ne yeso on frɛ na ma no o frɛ maame menua no e frɛ maame frɛ menua na ka chansa anti me ne naka aka me de maame na obo hye be tua still o se me de naka ne ke se e ho no ekowuye ti manti ho asemi bie wa dako na mo fa ba me chebe ka che me se na ye we kurum mo hwehwa ketechi so maame no aba ye kurum se maame ne se opase obehia busua no na me se okay mate ne maame ne ba he ye na ekohirem na ye wo to ekohirem na me de ko hu maame no maame re tu ye ne me se me nua de ka wa pe na ne sanka nto ba bobo ya mande na me se no kure be ne me nim hu bi nti ya frɛfrɛ na yɛn sanka no so no so ntra nhwɛ onim ne no no so frɛ na ne me ndi na tam so ne kɔ korɔmfo me no masam no ka kyɛ busuafo no so me no so yɛ korɔmfo ne ka nti so de ne ka dia ɛne no kɔbɔ ne dua me no wudi a
usuafo no me kwa kwa se be kafu no na mo fa dwa to aso so ma na bo so me ansa na ofem pe no se me na gusu kan fi no ma se me ni me hu me nua ne da kura na chira kwan da na me so pa fanti nti nua me fa me frɛ na me da to me nua mo na ni me se mo frɛ mo bra se ni se me mo frɛ na mo ka che na me bra me nua na ka che me nua mo ne se ka je sta se ma me na ka ka che ma me ne se me na ka ka che ma me se me na ka na sa no nchi asem kwa so na ka na asama no ekɔ wuye nti ɔne na ka nti mi wono na me fa no phone so a me kɔ onfa me de mo obi no fro na kasa do ka ne se one na ka ti se ya ampo se nya ampo no poye da djuma no so aruachi ne sunsu mi nim no me nim ne no ma na ye wo ti da ko e ho no mo am fan se July 11th last year mo ho no ma na mo fa frame phone so se akon ewu na me he no wa wawu ne ndi kan so akoba no ba so ni me kura no kunu no but ni kunu no frɛ no ene kasa o se ni niska na de no ba ni mi sa baby ho se eya sa na ma me se no si na fi na busua ne ni abere ma me se no si kasa me na ehu enyina obi asuru e kan so efi ni no so no ka ma me so de ne kan se me nyana ba na ke ye fa ni pa no peke a na ko wo kire ma na ke yehu ana oba mpa ne ye frɛ no ne tase ne hu kana se ka de e dan yututu na ke yehu ye fi me no so wanda ka nti me hu ye hu no iti prekopa ya ko ba na busu idika ko ba na busu afford ko to ba na busu afo anum me na e mama ayeda ene yesa ko hia ba na busu afo biu ba na ka kire se ni kunu se onde ka onto ma me ne hwe e ka odi na ma me na fam se ende obetua nso one ma me ne ka e kasa bebre na hi na ukunu so de kire se ha no wona nkepe no ne akasa enko e na kire se meto ase ya farms na akasa nye unua ne dia ohwe dabi ohwe so e obidia eti ogire ni pakura nem na efiri ade no ide nkokon no ne mo wonu mum na koche eburo no wo ma no ho wo ma no so ne so ne ya adwuma che ma me na so ka so ne ya adwuma che o ma ni bia ne wa tue bi ne kase bi wum ne kase de bia wo ma ni bi tua nsan ma me na kase ni ma se ma me na so be ka kire wo yekuru mo no ne kase kabam nti sa na ekoy na abusuafo na anyeye na ya kasa no obi abufu no obi apɛ ne ba bi tenai nti ho no ma ba ne se oni me kwa nukunu wo onche se ha na be ma menu no pɔ ne nkɛpɛ no da bi me fafo mfra na onfa me onfa menu be ma ba ko ho onfa ya kasa asem no me de be dan na ye hwehwɛ no onfa bi akɔ na ye akiri de tie baby nti July June 11th na e benada mo ho no ma na me wo fa frame say sister na me jesu mo fa no so no me na ka akire no me bia pene ne chen no nti o frame sister so me wo fa na o se sister Matias bi na me se da ba se no o se akon ewu na o to kan pa me sere twetwe me sere na fi se ewu no etam se no wa frɛ obi odo obi no ma na o da frɛ me wonim ni pause mesi akon me se an wo da me se me bla o se aka agbo no abɔ no wahena ɔse yɛsɛ ka abɔ no wahana me so abɔ no me kuro ko hu no fa kosi na kese ewu no nkɔfo frɛfrɛ me de saa ewu wo no ewu nti me fa ne ka na kyɛ akono enipa ta abɔ no awuto ɔno anu phone ɔde ma nkɔfo frɛfrɛ me sɛ me saka na mɛkye no sɛ ma me ne sɛ ɔde ne ka sɛ afis kana mbrɛ na so ewu to e fa nsan ka fu no na de edi kan na wo kasa wo se akono se ɔne ma America na afei akono se ɔne ma America nti na sɛ ma me so tata yɛ sɛ kyenkyɛn kyɛn ɔde ne ka no ɔfrɛ me wɔfa no ɔfrɛ me kuma be ma ba kono ka no me miensa peni o me no ewu ne kuma no wo mu no de tata no no de frɛfrɛ nti na me pese me hu me nua na nkasa ne num asem se woni na kia ko ma me no ho na ka ma me na kyerɛ mu se ko akuso ne me ka se ni me nua so akasa kan bi ate sa ne bi a enulu sa ne ehu ne stella me nua no o se de bi ma me se ja so ma me se o de na ka nti na kyerɛ na me ka se ne nyina akyi na ye hu ne ja kyerɛ die no 11 June last year ne me fa frɛ me sa akon so frɛ me ne se sister ne ko boss sister na me jesu no se what you say akwewu mesere pa na me so fa de wewu sa ko do tawu na me de me kan na sa ne de yesere ne yesere nti if ye yesere ma fa na sem bia se ko boba 7 me nua ba ko atakwa mpapa ba me fa sa on na be di akonachi of from sister on ade akon aye akon yese akon wewu na me ha na ka jiro no so ma frɛ ya ma frɛ me sa akon nti me ne watakwa ne pa na frɛ me di se asem na wo kan e ye no kore no so okay mate ma me na ka so de no kan ne minimo no me question na katikis ba ko be on no be krampa me hu no me se mate tade chine me ko me so me no fa yan te fa akobo ase me ko mo fa akobo fa mane se ofa sane se me amfra ma me na akuso na na mande me fra me dim na mo fa no na me friend se ma me na oje so na me se yedi nkomo ka na me sa asema abani u no asema abani u ai na mo daka
no me say the kasai no say or the make 250 million so my face can am blame dia obi an kofunu no wa be kofunu obi an me di scan kwa koja wa be kofunu obi an obewu na me say was so mate ne ko share abusuafo no e kurom e ko share me da asem to omanum no nti na o say etu nipa no o say etu nipa ma nipa ne ekwana na aso nti de oti hoi okobi me ne ba ko so aso kobi na ne yere so kobi akokoro no so bi omko aso mo da ba ne say maame ne say akode ne ka omofra maame ne so awa buruchire na ofra maame ne so awa aburuchire na aburuchire ni says kana so betua bi na ka no opemenu ano na ka menu ana ba no obesine no masa ne maame ne kwa de waka no eso che no menu ana aba so betua ne na fom de ekọ no me say ati ne yatete ho na se kwehia mu a maame na se makanta ye hu ama ye nti owu ye no me agasa de me ati se owu mu akoda mo kire se mo kire so de be nko de ndifa de me de me nko hu ni me nko Adentina unua bema akamuna edna koto mochire na ohun se obeko papa sasa me se yes me nua no di mechi pa ma me ban papa ba nti so bai na kan mpo no oni ni o kan na ma me so kan na no kan de ne hu se ne kore se scan esi a papa e kai dan tutu me nua mpa odoka wa ma na uchiti se dua no na akumu nua no ma me no masam no na oje ma me no masam ni di anything if na and na unua no de ka visa se unua no ne ma me ka e be dey de dua wo banya no se ma me na small kan so enko ba bia ntu kwan kwa hwie kire ba bia gese ma na small kan me esuru na hwie hwie din a me ofa mo so asa akwana na aso bi se yenko na ye mo sa akwana kwasere no na wa hye mo ache na ehu de be ye na ma me se kiso mo kwa flawo kobo dua no aflawo busumi bi ho na yekotua 250 million mama me konfo ne se tua na gbaade opanimi ana beti hai mama me papa wu mo fa me kan me o se mo fa me ye peni che no na mama me ya ka che no nti ono so ni bisa se ska no na ya hwe din na se agonu to to from mama na se mo beka akase na me se de bi obi my me so mo program na metie pa na po awi o de bia na me se de bi sana tie de obi so kan sa chem se ne fa medam dwato a ye se ne betwetwe na omwaye na ne se ni sie ska no ni minim ska no kan mu se do ka 250 ya ampa so bo minua no amanti minim so do no no asem no tiase o kan no me gidi na yere so ewo ho na yere aba mum de ye ne nti me na de na ye senje so nti antuma afre no yere wo ho nti se mo ne agi se be fe na yere aka chen sa asem no e da be nshira nti bia na yere ne be hu asem no mu e no kore na yere so baby ene de han na de yan ne yere na bai ne de nuafo ya na ye bai ne me wo fa se de bedam dwato a ye ne me twetwe gidigidi bia sa chen chen atwentwan dwato ne ye de ba se ebe dwato mapa mo chew na maame no omwai se de betu menim ne da mo beka no ne ehu se 250 na no beja na nya ne yenya ande ne ehu de beka na wa de mu no kwhye mu me pa cho wi ne minni ho nti na so mpre ho asemati se do se dua boda so usuro dua se koba se nya no krepa na motimi atra ho amma sabe esukotwe age emu aborobo na nipa nwu owia so nipa wu obi abewu na eduabo of openi se ma mene no masem na so de ka betu abuso ni se ye nua no obobo ne dua ko no na koba se ma mene ya hunahuna na mum na no de kan no na akofa ho eno so obede sande nti me de abedam ta odi abeda isi aye ma ovem se ko yamu ni si abeko se de mo baka ma mene yanti ase de ya ebeko kwesi ade akware ma mene kai senti de bedam se ma mene no se yakoni fie ko bia ai se ono ani fie aka se otimo poti no fa o mo nkwa ho mi de me nkwa ho bi no na ko fifufurum ansa wo so akonfufie na mo de nsam no hu ngwala no mi do ye enti owu ye na ko mi aka se owu ye na aka me ka se funu no me bia da mo chiri ho no da de me se ha mo chiri na kwato na me de me nim me funu no sankan e de na anua no ye wa enti ompedi furu grave ne o ye yenti funu me pa hwe yese me pa hwe na me nua no ana wa fra me se mo be mebelu wo dwane mfi nu ma me kanyina me hu ne da ta asem ne nyina ga gba no ka be ne kwafo ba me ho na o mo ba na ka me fra phone sumpa na wo fa ana me bisa wo se kwa agu e ka no yese na wo so adwen kire wo san a na ka me hu no me nua no so wo ma me nua no so o ma
no one may openi me dan na me so me nsuro atiefo ye mami wakana sem no doko enna ubisa question no edi tua fase na me ni ho unima sem num na ewiase sebe penisi sasemba yebisa yire eno ma omo de bia no mu ni mu ye bekọ ahoma no so na ye ne opani ne yire akọtwe komo abisa se enu kunu ebo ho wa ekire ne se wakwaji obi ade ana se otese obi dan ne kunu eka na ansa na no ye nua ba bi wa ono so epese oka kakra okiremu a ana ikiremu a enkra menya se ono na eboa ma ede mu no ekọche emu kraye ebia na ono mpo oye hwan minu aba ye mo akwa aba ejada pacho udi pacho midin de akwie tiwa efrinshar burunya wadi makuma se pacho medi aduanan oni oya baba wakuma akra tiwa semo aye kan eden na nimfa ho me pacho da de nyimu fa ho fa me bla no na blo ho nsem no we obra me pacho ni mi aketwa no me na me aketwa ti danu bi na yewo eyiye wo yekulum ni yekohia ho ti me hu ya ne se me bla be fle me se ye be hia efikisi na nkomo ho ti me hu ya ne se ante se wa ene bla bi kan ho na mo bai se be bla de ne ka na yachie no kwatu mu no o mu ko be no be sisable o mu hu ni bi nto de beto abusuafo ni to akasa na abusua no na me wo fa ne de na odi kan ate ho popo ya dada ti odi sansam no be bai na me yese ene ofa se black sa de a me fle no na me busa no me fle ne se black se na se wa ba busuafo ho abeka enti mesra wo no kura bia wo mu bia busuafo se ye hia se blafie na no kura wo bia abeka ma busuafo nya dan enti e bi na se ka kula na de a ya so mu na se ka de wo de a wotete wose wo ne ka na ka no ka na wo de no Monica Mensa oni ni portal farm wura no oni na adwuma ene wo ye na omoji ya blo no sister ne customer enti da bi omoji blo na omatua na omasa age foforo ti sa blo na omokwaji na kire no sa afini mu na nkukọ ni wi papa e ma sa wa no kula be pie tum twetwa nkukọ ni nyina pictures enti e ba se nkukọ ni wi ndi aka na se na chese portal farm na ekofom ti e ba se wa ne ba so ba gi ni sika no ya so nya abotre na nkukọ na ho no mbeton no mo de atua reka sana me bla na ka kire me ofon osu to ka sana na me sisa na chese wo brand e one udi ho nkomo aha e kire mu se maame no omode ne ka ai okay ne ka ni enya wono ne ka adwuma wula no e ka sister no na se adwuma wura ne ka ko bi ntutuo mu bi ntwe entafre atwereboa no adenti na eye adwuma wura ne ka na unu abe ma na firi mu na mususu se enye ona de ka ede no ene na menti ase ho eni ti mi busa ase wa no ho asem tama me bla ni wuye no a ofle o kan kire ofle me bla na ne ka kire ne se a wori na akun akono ndisi ya ma ani yankwadna ni dua na abushani bebe ko funu no hu bia onu su be wubi wunyi ni se eye enkwa katwanite wohu de ma hunu hwe na ya yenso dae enom ne ade a sabi kuru abanti bi da ne twi ena odi yimu me pa to me de sa na me gidi ye se ya san kakra wo ya na wa ye ne me de menyi ni wo makoma mu se ye se aduare na eku me bla fili se wo se sika no ena me bla ene na ade agbo ne dua ku ne dia da no ye koduru ho no Saturday anopa ye koduru 8 pm ewo sobolo anwuna ka sobolo okay na wo kire ye se ye mbla mpona minim se sisa ne teteke ha ti ye kwa na okay na ye bi wo ho no anwuna ni bia wonto mo wo ye ho ti ye kwa wade ye ko fie bi mu sana na madwene wo ewo no sunti mancha ke fie no kula se ne
ye tie tena se che be 30 minutes ti mi pagya me ti mi hwa me sa bonkum so no na bosom dan bosom fie na ne yete enti nsama ye busa sister no si ye ka se sister ni bie na no kasa ya na ye boa papa komfo no woni be ma ya woni ne ba ha numre yi omuso mo ma se wa nkasa se wa be kasa se ya kwa flawo bosom kase no akwadan ne dua no ena me busa se wa se enti me bla no woni wo ka bia ka abro ne sika no wose an ena me se so no ka bia ka abro ne sika no a da fia da de ba chime me nda ye ba ho wa so no waka kire se Monica Mensah de sika no de aka 40 million na send wadwa na obekwa akoyi enti de sika biom ena wo san age efle busuafo no wose Monica Mensah ne me bla che sika no mu mienu ena me se menti ase firi se adwuma no me bla hwasofo ma Monica Mensah ena na adwuma no kra no obi wo mu dada nsa na me bla no kwhye nipa kro na nan enti se wobetimi aka no kra na pa me yehunu di aka eme yehu se ebia aseta bia wonene ti anasa obi na akodi ne ho ena wodi gi sika na wo se Monica Mensah ne me bla che sika mu enti Monica Mensah betria ne ne chefa enti me bla nso ntwa ono so nchefa 250 si ye ntwa de a ene amu no wo bekọ hu bia obewu ti me ba na me betra ho a na chese me bla na wu kwa bosumi mienu ti ye ho na mo ana menya akọ me bla wo wase ho fla me say ehwe a wati asema aba ana me say bla asem na mo market ana wase se ya fla ni free aketechi aso ye kulom say mo akyerefo na ba o makobusa hospital na me bla wu ye na mo akyerefo ne be fa ne koye no ese efunu ne beda ho bosumi mienu ne abusuani bia nsi ho se fridge nti saade a omu trace abehwe abusuafo no ba bia omo no matamfunu no ade abetu abusuafie ho nya me sesa na efunu de tambetu abusuafie sese ne ne chese asamo na ya ba nim kwa se de etu abusua no ti me black ne na me flare me black na yele no na me flare me sister me di na chi wono so wase wo se sister asem say na black ai black ya waka kire me te sadia ko esi ho le kwaji pipes na se wase e wo me black no ho na ye ko to nklata dance ye no kwaji black me na me hwe se e ya mpa se me black ne de ne ka na so ne ka wode ba ya nso no nklata e wo mu ye court nklata ene ebrododo na na omoto no ho na omutuatwa no de omuchake ye no ne de aka no ene nkukọ no omu ye no pictures ene omu de bae na msesa se saade a enti committee ni na omu besi ne so ewo yekulo market echi so no ena mi trace di committee ni number ene o ka kire me se ene saade a ode mochirema ne number mami te meje mochirema ne number jawada enu mele to wana me fe no wase no free na me se o mi flag echi so na yesi wa ba ya busua fie se ofuru ni ba sha fligim busumi mienu na busuani bia nsi ho nti saade a mumpanyufo ama mutumi se mummehwehwe abusua nti se abusua na amefa funu ni amehwe fligim dia no ba ba yi funu no de to abusua efie ho nti ama me dia afro to mama abusua ni na wotwe na msiu so wa ma ye na wotwe dia ne mpa ocho na wotwe se na me no kasan be ba ho nti menuanom me sister panyini ni menuanom mo mpanyufo aka nyina ma mo obi amane me ofa ma mo obi amane ti na wotwe ya wada na no pana na me sore ye na me fo ka na me ko boase efuru no so da boase eye wona man na baby da boase na me ko mo achire ho ti me ko ho no mo na me ne man na me flare no mo chire man na me flare no ti me ko na me yi me ho adi chire no se na da efuru no kula asasem wo ho a eduabo kula na enya ne asasem wo ho a eyese busuan ne bepe ba bi de ne to ansana mwatimi akoka eduabo no ha se ntimi ma se efunu eduabo wo ho busuan ne bia ntimi amfa ne be bia na se enya se duro na ye de awo wo no na nke efunu no se nka sai ame akoto atwene na mesu ese busuan ne obia de hu ahye ne mu to obia mpase obeba ho na me kula me ba ne mu abusuan ni bia ma ne yesai me ba ha era menye ma gwe se me ba busuan ni bia ma ne nti na me de aba ha ne sin to ma me twa manager no
by 11 o'clock na manager ni bedru to bedru na me ne kan efru manager say omo office a nipa wo office wono na wo hwe wono mo na bibia ni a ono na take decision wono na me twen no ti wo me twen no wo ba no wo na me edi nkomo bebre na omam yi me bla ne nkrata ne hospital ni din ana odi na o twere me su me din edikam ana omode date na odi be hye mu no ana omode ma me se on ye mla na ye meka ho asem na di be si bia edu time si ebe yifunu na me abeyi ana me da o mase na mbai ti me ba kula di ba busu mi wiene na ahwe ne se na me bo me no mama na ese ni funu na ko chef fridge me ba cho mo se ma me ne bodua se unu anu abusuani bi obekọ hu bia na wo nya abusuani me abusuani mi ko ho wawu mi nguye erade nyame ene nti na me ka cho mo se o mo yanye funu ni yensie ena me ya kula ni nti no sa concert to same way bi na ebisi konfobia ono oso na akumo bi maami to oji kosua 7500 emu nkokọ ne nkramai 150 million za ta ejire ena me producer ko ya to ara ko for the tribu bode was me nko me ngro mpabo anko bura na boso dem na me ngro mpabo ne da o se na ye ma ngro odam si yo producer de okoe okoye abosom so de che oh hwe ede ma bi wo ha ore to aso ena nti me yewe nti boso me onu ntam na me ka kire me bla say ma ya ade bia sie wo mo nti me pa cho say ade na me ye ne se ni buafo mfa ncha me firi say ade ne ma anya ene makoma anya firi say enipa wa abusua wa nua no mo de nti me ma say so wo konya iska na de ba ya nka abusua no ke ba ji ne feso ndi se asem bia si na si etimi ka se ye nua ne se ne ho abufuo nti ye ntimi ka se ne furu ka fridge mu dia efunu ne me dia kwasha fridge nti se saa de na ma ye ne se ha no amesere no mfa ncheme enti me ka we ye di a chena o ka che me se nya hwe se me dia kwasha fridge mu dia ene asem bia ni ho no ansa na wo bo mi sister penyina so amane me wa fa yikula no se nya ebia na kula anka minim se me wa fa ni nim se me na me di kwasha fridge no mo de so bo ne bo mi sister na o wase o ne se o ne mo na di funu na kwasha fridge na ri na o ti nyu ho adi na so de abisa na ese o mo se me na minim ba bia me bla ne wo ena me nkyira wo mo ena me na me fira na ofa enti se o mo nim subo ne nyina abo me se me mi sister no ene ni ba bia bla no ene ne yedi na sie ene wawu nti so wawu en kaka ho asem nti sister no ho no me mi sister no me enu kwa ne ne koye e me yesere obi ene ye ne koye so enti ese mi nua ne me enu kwa na ye de subo no boy se ye ne ama ye bla na wu se ye fira ne ma ne ba ye ne ba bia wo ne ye de ni sie ne ya nkyira wo mo ene wawu enje na me mpa se me di funu no kwa chef fridge ni me mo mahu se bia eye me anu nti akire na me ka kire o mo se me am di kwa chef fridge ni me sister sister no a obra de kare de asem no beto obusu anim eden asem na eden na me sister na kai abusu no so ka no so mbetua ana se akono na akofare kanti won kokone ka mami odo mami nkasa me pa chawo ebusuan no sister ne dia asam ne beto ebusuan ne mu no ebusuan ne ka kire sister ne se asam no odo beto won ne mu dia o mate na mo pase o mu hu o mo de hye no no mo busa ne se asam na sister ne be kae no eye no kure ana se ne no kure edi buso mesei ena mo di muaye ekoma sister sewa no ye hu ye nua no ye hwehwe no an ye hu no nti sa do dia asam beto manim na edi sei wodi asam ne beto ya nimu no tambia ne chese ye flyer bla no na edi mfie sei ansa na mo bra ne wu be 5 years ni na chese asam ne si ache sister and asam na beto mpanifo bebre nim ene wan so won ne ka also ne ka na de tin wo wu a chinchina achi mo de she sister enye ne addition wonu bo mo na si woni na abonu du oni na flare yen e flare me bla na yele ne ka kire no na sabi predu asem fan se mo mienu amutu nyam busuani ne mo bia ne mo aye djuma pen ene e chai
na mu ko wunu ma fra busuafo se ma bo mu dua enti mu ko si abusuafo be wantie no na mu jai ade na ma hu na abewura mu se meme dia mi hu ni mi mu sai so obodua mi anko akuma esi ho ye ne ko hwekomo atesi ya mo akwa ba ha Nhyira FM okay atesi what is I ya mi adumo me ba cho una na ukru ne kwaku ako ba so say me ba cho unim kwaku ako hello atesi ya mi adumo atesi Pacho Dum TV no mama why TV no Dum no atesi Dum TV no ati Dum TV no kra let your phone so why hello eja meje ita cho ma jeso e ba cho unim kwaku akon hello me pa cho say e ba cho unim kwaku akon me pa cho ai o de no me pa cho mi kunu no ya pese ya jinchire mu kakra fru chen kwaku akotra zero ana na ne kwaku akon eworo o ka che o de mame bia friend se waka me pa cho eh baby no ejuma o ka imampo ekuro bi de kiwa hello mi ti o pa mame hello antiezi kasa mi ti o ba cho me pa cho no we ejuma wo imampo yesi kuro bi de KY hello we pa cho temenka ani o antiezi metonka o se wo kasa na me kasa obi ntie ne yako de etu de kasa ma edin mi ti o ai me pa cho yo no we ejuma wo kuma se kwan no so yesi kuro bi de KY e ho no we ejuma nti okwo ye nyina no na me nkoko be 3 years sana me ko wa ko fe ba bia wo tie Nhyira FM. hello oh antiezi me pa cho kasa se wo kasa na me kasa ye nti obi ade etu de kasa ku anim mi tie wa me pa cho a me pa cho yo me pa cho no ya fa ne say kuma se kwan so aya adwuma kuro bi de KY e ho na no we ya adwuma eti na me nkoko enti e fa ne say e wo ha about 3 years hello about 3 years ni ana am se me ko akwa akọhwe baby a wotie baby a wo kura wo so ye adwuma eti me ko ho to aso a ebeya mple beya na osenu ana me hu me bi na hu ma ne ba ho pa oba ho ban so a onka hwe onu so a on se so show bibia se ikunu de neka enti oba obetena ho me yedi nkoma na wasoro ko enti da ku bi no oba ho enti oba ye no ana wode tu manim se maame esi ukunu de meka 200 million na emedi abura bele wo mu ana abulo nu aduma ru ani se on sika ne nya ne dan ma no no be sani sika ne de aba ama ye ukunu de sika na ye adum aye dan na ma aduma ru ano stila no aduma ani fe sika ne mai ana me se sa ana me se han no wo kan sika ne 200 million to ka sa no mai bi wo kurom ho wawu e fe na kwasi ba wawu nam dia se no kotu nanim ana wo se no kole eti anadwuma ne gina so ne fele adwuma ne fe ne Monica o wa bruchi ene ye fele no eti ya fele no na onu ogitu mu se ye no kole eti na nyimle no ana wo se ne 40 million o se ne wo ska se ne 40 million ene ye de ma ebulu wura ne se oba ne de se de ne panachew oni kan so we o mpo no wo so wonje na me se ne fere no wo de won so wo se mu nye hwe de beta akiri enti wa na ebulu wura na ba na obeka saa ni ye fere adwuma wura no se wo momodin an sika no mla na se de aduru no edin enti me de me de wo ha na ja me fu kan na me ba abo ase me ba ye no me wa na me kun fere me se se wa de ne kokot ana me se ade no se adwuma no ebulu no eka no se wa de ne kokot ana me se enti no wa fere ni nua no ata na ni wa fere nua ma ni nua mo aba ho ama ya tu obi ma wa ya fere ma e fere ne sei sister na ma me wura na ma me di sika ni bia tu ama ye de twa kofu ka ama ya mani be eto ka si amani be na me si you mate nti nipa na okọ beli no no na ye se
woni ni anadamfo ana ko Berlin so ko Berlin na say oba sa na oba ha no musi no mu enti aba sa no ba ha sa ana me say okay starting no wo ya adwuma wo ho no na minim ba bi kula kibi hwe na me ko hu ba bi a wo enti aba ne sa no na di Berlin no oba ha obebu sa me sa na me so ni pa no we fi wo free this aka make us me no ka say ja fa mo na gu ama sia me kuna free kuromu ho hello e ba so yetio me ka say no na gu ama me kuna free kuromu ho ama owu chini hwehwe ne dendenden owu enti o ha na eblowura na ba na se me kuna busu afonso aba ese me minim ba bia me kunu wo ana me nkyere eja minim ba bia papa do ye dia asem ne court family guye me kunu di ni ti pen so wo hin minim ba kura wo ana eja me dia metiti ha no wa ba na ebrowura ya ba the pressure at the court aba me so the crack aba sin so fia ha nyina no nko na me kura busu afonso aba ha no wa ba bisa me apemia se me ba bia me se me ba bia wo wa e ka me ka se me so mo nsa do wa ko apa kire se ko akura ko na dai woni enso minim ba bi kura wo e ko si se yalia bon no yes wo kuma se wo fi so e ko bi so ene wo enti no ha na nya ko no na se nipa na wo ye na adwuma no wa fele me se lukun yale dendenden e wo kurum ho ntimi me fa no ana me se ehin fa etimi busha ya na ja antisim pacho me pacho opening of frost ukuru yare be hwero no sabe na ukuru ne na ase atata na furu ahono ana se ede yare ene na eha no oh me pacho satam de na because bad mumu de na bibi no yale pa ne yale ketwa ama na dwin na wontimi tase na dwin ya yenkwala adwene wontimi ka se wontimi nya hwe ana me ga me fere ni nia ba ko be kwa me fina me se an mo bla ne so yale yo na wo se me nkofa ne ga me kofa no na me de ne bae me de ba me ko me du krom ha bu se me se hwan na kire me hanam hwan enu klan pro bi wo yale no na no den krom ho woni de dai na me be krom ho hwan na kire me ho ana me so etime wu ani so yale be fo akọ na ga me han ka ana me tum na me de ne bae etime de ne bae no ana me ko ne ma me panyin ho do ti ne ma me ade no mu nyina panyin no o be kwae ye fe na ntie wa me ko bo na mane se ye fe ne sei mo ba no o yale ma sisi amakofa na ba ne yare no edin ti makofa na benti o ha ana me ka kire ne ma me nso pa che se wonu so ne ho mfa no enti si me bo ni nia ba ko nso be kwae fe na kura nso me bo na mane na se ma me no nya de obenya ahoden aba ha te me bo onwa mane no so no man obi a ni nia ba ko o ye fe ne se junction wonu nipa ye fe ne kate wonu nipa no oba ha e be hwe no enti adidi mu na se ne foto no kakala ne foto no na se no wa ye ma kakala na se sia de abusuafo ni nyina hu se wa ba o wa ha enti ne foto ne se ye je no kwa to hospital e hospital di logo ji ye je no to ho e ma ebulowura ne ba ho e be di 3 days e wo hospital so wo bi ni sika me ka se ne ba ma ni dewu so den so wo ji ni sika ana ai doctor ne se si yare emblem ne yenye ne sa so obi yale da hospital na tintina wisi so a woni ni bi se friend James ni bi friend James oni ni ha ne ba hospital ho no be da ho woni duzini ni nyina na ba hospital be da aka ai what a duzinization wow ka se ni kan so yale den ana jamni ne kan ya na odi betu ye fi wure ni ana me ne kan ya sa wo de sia no nipa ni yale ntu de no ho ba na wo de se ne sei ombela eti me kun ho ba ne kakala na fa de eja be me sha fa me bo no an man se ho be me bi afi de na pressure na sa ba me so o ba me so na me kun busu afon so ba me so de se de ho me che mi hu nya me nye mi hu ba bi a be me yo me fere na ofa baby a wo woni de so be kire me pa de lalai on kire me na me say se ni po bebeli wo no so no ho akire me siro baby a wo bia bla eni pa na ka ya nchew
si ya di ya chu ya du bu kuma se necessary wa se obechi watu ma wanti untu wudi ebla ana mi kunna so asobla che ne ka be me yemfi ni ana ja wodi tuntu ma na afedie wo sabe she kuma se do wo sabe she kuma se no ana obi fra no ayi fan do ekuro bi di kwam bi ko ni obi ne bi fa ma no ana ofra no so o mehwe ma no etu fa ni mu no o mehwe ma no na wo ye na o kohwe ma na wodi sai wodi bosume ene na watwe e wo fa mo ho ena yare ne saka o se ne nfi eti ya no se wo hospital mempo sisana na me se wo firi ha ne mu se na me nim ba bia wo wo no ni woni ba me ni min ka na won fa woni min kasa woni min kasa o ko woni min kasa ko si se dan na wo be wo no ena mi ku bie na no kasa no se be yili ni o ka che ne be yili ni pompa ne che o ma me no hospital AGC hospital dan ni wo be wu na mi ku bie na no kasa no to yan ko po ke nyina to se ni ku ni na no ntome ni woni min say asam ne ba ya mi jihin mu denden say so an kom na se wa anya ne de obeye no asam so mu so antome mi di asewe ni me fa asewe no ni du nsini no me fa asewe ni na bi kuna busu afon so kom ma me ho se me nya habai enten mi si fia ha nya de pepesi abeti tale he nyina te me so tie force yo adiezi na mu tenti no na bi kunu no woni min adiezi papa oye krafo kafra wai na ne ne epe hu no yensaka ukru eba wo te ase se odeka meboa be papa say mesi ukru no o ma wo te ase se ode se wa ka ma okra wadi wa dance se wa kra betaketake mo ebro da hospital nyina oba be da ne ka meboa be papa so ode ka no be papa o so ode ka no be papa Mesi se ubetime dia dance ya se ukunu ode se waka hello oso be dia dance ya se ode mikunu ka hello pa me pa che o TV bi wo achi me di nya me din srew me srew dum TV no me pa che o oh be dia dance ya I mean so ode ne ka hello minim so ode ne ka minim e na fiafo nyina anim and so adumawura hello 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 nti asiafo nyina nim adi atum say ebulowura no efe ne say wodi mikunu ka na ya fle ebdowa abrochi no se te papers na ekoyi ba na se mikunu atue sika ne nyina ma ka 40 million eti 40 million na ka ye no ana ebulowura ne sene adumawura ne sene sika no free abrochi sika na ye ko se wa no ho no dan ye ko se wa no ho no na se bi sa se wa no se ahan mikunu no efe ne say aka 40 million na adumawura ne klampo edi sika na belen na se wo hwa nti adumawura ne busa se wa no se ade opote pa nti enam so nti a wo bo nipa ne dua kunu wo see ye friend say wo see ye friend say sika no aka 40 million nipa ne sika na ba afi de wo sa abo nipa dua kunu and to a working interest as your base at home I'm a 250 million and yes or pass say sikano no plan happy yeah that's pa atiasi nyame jira why what say nyame jira nyame ka ho yeah that's say oni atwe nkomo ne ahwe no yensaka maame mo asem ya isi one time na odifo aja usu de gon efia ha wadago no su case no pa wono no yakopon bie nani asole do ontie na me oti asole no de meto anu ade ken megu asole no wadago no su case ni pa eti also ade na dwen kire eba odifo ko fiase nam tu ye asole me nyante na wagu no fia asole me nyante na wagu no fia maguro ye di pianka aseme kopie Silver FM meboa nkrofo de case by amna so ne ba Silver FM na lo ya wa no ho okay ye transfer from obi enzio krofo ya ye frɛ obi enzio abdala tintin odi ma me ne ba hane no o mi ne san ba e okay bosu bia same na ma no wi not as ne ho de pa obi ama na nyumne yo mo kasa me ti asem bi obi sa ma me se uko ni gbogbo uko voter region o si an ekoi
Uko ya dan. Ose me ko da meka. Uko bodua se mamodua me ko da meka. Agye se wote. Awe nya. Oso ko da nika ko finatio. Ase nya ne ho. Oso ko da nika. Na musa se uko ya ne ne ma ho. Ose me kan na msamba na mso ede dedo. Asem na de se kire wum. Ede dedo. Soko voter, soko jusika. Na ko ya ese hemeda meka ese akọ atiawie. Da bi ntisa. Brantin be wuo no. Ina stata ya obusa ya se da bi. Na fuku no da bi. Nti asem yewu. Yenim. Ma amina ka se okobodua. So ko dan nika. Wan ka se enku no. Na so ya anatomy a eyen na aku abrantie no. Na se ne kra wuo. Mami wa brochi na fam yan janom. Ye hwe nemu se sika na otua na se wontua. Sa na wotwe na asem no no. Otua sika no na se wontua. Mami ka se so mo ne ko bona mo na se abrantie ne wawu wo se sa ne mo deka. Ana nso monte ayete. Ono ko ba mane sa abrantie ne wawu wo se sa ne mo deka. So no ko nim sa abrantie ne no nim. Ti mo die mi ji ye se abrantie ne kra wuo. Nye duabo na aku no. Na asem wo ese da ku no so ye funtum eja woni bibi woni masresem bi a asi maame na nkasa no oso ya sof maame ebeduru oso ajai sof maame o kokum ni panti okonkramu oja konkramu se mo kan no so konkramu na de won se mo se mo de injan shatufu no so bi afani sansom mo ba ha nwumrei ye twa mo nkasa ye twa ho ba ya obi adwane mo nyina ko o ma nka obi a ba ko ka so ya ngunani na mi ade kasa na mi freti say wa nso obetra wa nsem nya anatomy producer ko man kan omko na eduabo na agu branch no na se na kra wuo aje ye wadwuma ye mfe maame no de wa brochem san say sika no utua na se wantua sa na wotwe na asem no no mo na ehwe no asem an ka ha ye onimdifo wona wo ani ye obi ofia azei mo nda agu no so eduabo na agu no anasa na kra wuo de na oni obi aka nkosi furu no na mzo me hufo ba o tame de we hunu mo se koliko e de amazo mu ne atwetwemo na mzo de agire na eboba ba ku eboba na zuma kan ne mo aduna nyimrei odi apisa asemnum na ba na aso no ebusa se ya ba ku se na tie akoda tu kwa ko Jordan akoye adwuma ko pesika ko bre na gisika no wawu abusafo so mbaje kan no mutua kwa no ne ko bodua mo fa check na ne ko siefuru no asem bada bi ene so kunko ho ya asem wo yi tiabusafo mo hema nim mu hu me sem jegigi manon femfem mu hu sa se man ka ha ya te papa mo de sherifu na nka fridge men ka mo kire ho ne ho ne ntina be so ko asamado esi ehwehwem na maame no pe won pe so ba no be kirem oni nya be ma no won pe so be kirem sente sa abeka so me akromfo bibiri no ba ya ka sa papa rom ko edu no enne nka so ontitwi ye be ka nguna watitwi papa be anguna ko be ka nguna ndiye o kire funtu masem no uri jaya na dia swayen ke won sempi ka chemo sa se won enfa nkoko ho the matter is pregnant me da se Ven capsules. V-E-N-E. Ven capsules. A full supplement. A semu 30. And a power for 4. That's a fire to the Angels Dominion International Church. I do not bomb him and I said, I'm a phone. Many Prophet Joseph Mensa, when I'm a dead. Bible mu hwehwem Ghana ha me na me de hwehwem Bible aye de hwehwem no me na me de ba Ghana ha e kan okre ma obi hu left and right edwuma yesa wo ye be ma na ne be wale na ye kunu ana se e ye wo jede ne oba na ne be wale ni na oba ye be kire Prophet Joseph Mensa edwuma sam na enko yi betumi aye obi kura wa na hu bi ha no na busuya ana hu bi nti nyoma ma ne nkoso Bible no be hwe ni na ma wo
awo asam na ayo problem me catch your brain wo Ghana ana wo approach me na awo asam ayo dadwene a what men can sare unni problem wa wo afru kunu ana say fru wo unni problem just the wo problem won say just bia wo mu nsa wo twabla se wo twabla te say bia wo membu mi say sisia de mentumi nsa enye oba sima membu mi say bia na de fine ana yi wa wo de ato atwa ba se wa wo de da wo yem na wo twabla awo asam unni problem wo Sanyama de sisia de Prophet Joseph Mensah me cancel nyoma bebre mu oba Prophet me na mtumi die dro kaniba ma obi a doctor say wo biem wo be ye de kra me na mtumi ma ne wo Prophet Joseph Mensah me was akwai no obi wo ha na wo asam na yo problem on ni kunu wo be kom na firi be ma na ni na oba ye be kire wo Prophet Joseph Mensah Kumasi krom ha me wetim te abo mbola junction etimetim tebo mbola jaje Prophet Joseph me nko na me de Bible ye hwemu umuso bi ye bia wo suasua me wo hwa Adom TV a from 2016 me na me de Bible ye de hwemu de baaye me de akwa Adom TV saa umuso bi mo ye bia ye copy photocopy Kumasi am ye dwuma da ne benada ko a Accra me wa Masama Stadium Junction Jarvis honde me ye dwuma yawda na me menda Nkoko de Travel Salvation School on so me aduma the friends kwesi adako a hwe akira be ye ni o ye ni e fe na akira be yi Psalm 91 enimo do okron ba ko we will can Psalm 91 go to 7 times wo de obesere ya de wo so me say wo de sra na pa ni enyu na pa ni enyu na wo de obi so wani bone ana be yi a wo de o fan tra na ga de we na achi be yi obo asem mo be kan mo nu asem we a favor oil we ne dia na se wa wo ye adwuma obi wa hankrata sem aye ne den unya sawa yi we bi su a wo ni problem bi ade Psalm 23 wo kan go su 7 times no so the sra say ya wo su tia na de kakra gu nsem wo de asra wanim no nsa case die wo ni problem bi ade for Prophet Joseph Mensah telephone number 055 44 77 959 055 44 77 959 and 0504 60 41 22 0504 60 41 22 Prophet Joseph Mensah Accra. awo ho asem ya me de ba Prophet jo na me ba no wo chem say nye spiritual na wo susu say sunsun and na ni kan kran say me dire akwai test na wanu sa nti akwara me se bia say yi na kan se bia oba na problem ni fino ti ka panda roma na me ba chen me de nkomo to hwe ni mamu na ozo oba ni problem to sa hwe me de ozo efime nti asa na me kwara na me doubt because me doubt kakra nti me say my wife so nurse ni wife ye or nurse ni to one nurse for nsem bia o sa be dia yen konkohwe ko test ne kowe oba ya na me ka kire o say problem no emfiri oba no na mu efiri wo no na ehwehwe wasum o ya sure see of I got then na Bible ne betumi a kire o say o ade anka doctor na e kire no wa ba ma me the Bible a kire o say o na problem ni feel na ehwehwe wasum she must pa me ba nyina me say huhu asem ni no ma dunya huhu asem ni to ka say huhu mu na ye honam mu no na me na akra
Emna pa. The relation nation. To is as I did and quite test me and senior prophet and the Jacoban Roma at the chin, quite testing. Yaquena, well, was also mine. The man senior prophet can Obama make us say, until I dance here, then I tell us our quiet test. And no money. No money. Facture come like them, Kaka. No money. Auntie, oh, quiet, dear, maybe by Obaya me catch la wahano. Sana, boy, see you. Sapepe. Doctor and the cast at your dinner, yo. A young woman. Tell my friend, the other by boy, man, and you're quite ye. To see a near tear for che. Na adwenkyira tear for near bidwa for the bemano. Yakeka boom na aboa. Ama bibia tumi akonkai. Asembe en odebetu enim. Nde ko fi me dase. Ani say me nua kuma, me na me penu no di machi. Na adwuma no okosuan ne nkokwanyan. Nti ma me befa no ko. Jama se chechiyere. No koye poetry farm ho. Na poetry ho asem de minimum bi. Ti me kwasra no da ko me kwasra no. E wo ho me kwato no poetry farm. Ni poetry no ma ne de minimum. Na asa me be kan so aburawura no so ni so minimum. Nti me kwasra no no me de nansa na me bai. Me be da minimum no ba kwa no so ase o be bai bo ase. Ti etwa mu ba ya afini fie mienu etwam. Sabre se ne ajawsu e kan no d4 kan no se yentia dance kakra free ye ma me ho Monica no na portrait no na farm ne ye ne dia na owura kwaku akohwe so no ye na atwe nkomo producer na twe ye asem no kai gobi ni tie otwa nyina se ma me se wonne se wanika o si skate twa to betwa 40 million 4,000 Ghana cedi ene twa to kro betu na just we twa se wanika ne ka 1 cedi kra ti wo abo ne wo no on fan hye ne so na eku no obi abo ne krabia nti sa wo abo ne wo no wonim ho hwe on fan nyi samba o twa wone ne ka 1 cedi mirase odi for mama 1 minute nti enso ha maami na chim fabroche oso mpeso come from watim aje achi mache tifo so ne ka wotie sika nyina the shot your banner 4,000 wotia ye besa ko sunsum ne ko busa sa benti oda hoyi e duabo na kuno anti sa de muko sefu no omuri ha obia santi sa no musa ne manso ba bonse woni mo nko monsam Lucifer sa tanum omonko no nko jo musika nti mirase musu mirase boafo aden ne so on se wiase na aba no uye bibia no ama onu ehunu on se ade o ho ne se papa no me ye sure sesenka sikatritria we nyina koso no sebe no oba na timfie eso no so ye no ho so wode niam esiesie ne yere sebe no yere ne dampa o da bentisa be ma na ko wiem enti kurasem abeto memma de won se wiem anu yiri nye free e de se ya de dada eno ho but on se sikatria ye se de dem wadanse sikasem ne ye ka no sikasem ne be ma ne tue o ma me no wa buche ne tua ma se wa direct but me kai on se sikasem no so bra wo kotua ma me so kotua de twato no wode koya de kokosi ni so e papa yi so enti papa no kura hu bi na yire no si wono anka so hu se o mo diska no 40 million no e de mama me no ni kuru na anka sa anim let's can kosi ni so e kosi be ma no so ditasia na oba no be ma ne ka no ene kopie de yire no busa se wa ne se e de eka ene wo se wa fili na blue enti eka ne 200 million ezino e ho na mo no mo flare Monica e bo na ma na Monica e de 40 million di kan e bae eno kura na se wa ne so wonye enti mu ho na ne le ne pa ne chew no so de kosi papa na no jama ase na wawu no so ene wo ji enti e kire de aka na Monica tete e de ma se wa na ankasa okay brago fie no ho nti na me kan say at least we bia no ma oba no so hunu mu bi on say ne yire ni nim say ni kuru de kawo oba no de oto nim say ni kuru no odeka because be ma no sika na ba ye tuatua ma aburuwura no be ma na ma oba na hunu mu ma me no susu no say no wo hu say ne yire betima de adanse ma me so de me ka de ada na me nyire no nye because ne yire one ne da enim say ampa me kunu no ni kuru nda so de me ka enti kwambia so but wo hwa ade ne kan so hu se sabi yasifunu nim katawto
and the funu so ya no won tan ni bemda enti wonya wudi a yempa kwa bi so the Ghana no ayetene is like obi anya kwan bia opeso ofaso no twani nua the least mistake bia obi abenya bia kwanya bia ba ya opeso obu enu ntidem so because me koto omo ase ho na mse na ja sorry me dey say omo kase pese ya no kasa bante ba koto no so da bi won titwi o nipa no kasa on katwi a won titwi ana mte say mse na brako fi no mu di nko so wo da mo ntwen na edu ho no mo a but edu so ye be koya na ye hu de ye hwe we have fashion and no chance say 419 bi because woman him say nipa no onti ase no oba be defend ojam kan everybody run away obi adwane obi ni ho no oba be yi ni ho no oni ho no oba be yi ni ho no but senka be ma ni tuetue sika nyina no ana sika ne ba no ana wo bo ne yire na mane akoso ya na afia sika no mo de aba ya tua amana kase na se be ma wo no oba da mpaso a wo ba enim sa yare na so ni ba bi a wo da watimi aduadua ma ba be hu ba bi a wo da a wo jare da no ba be fo kwa oba okra obuofu tiase on se enima bi wo ayemfa nye yire wo sisiaso mani hu de enema ko wo yare da wo mpatu kra wo yire ba be fo do ba fie kra no wasoro ne ne ku e de ne ba ya ma wo do hu siesie wo yire ana wutimi gipa wo ko hye ba bi a wo nkra wo yire ye woni ma bi wo no ya nkasa nso ye de ha ma ye hu se we nyina no senka ba ma no tutu scan ba 40 million no ba na we ba na ka ma yiri hu mu a nkeka bi eni wonum but mum yensa hwe ne ye bia ye ka nso bia sika no ba ma no so adibi wo ba bi bia ma me no wa abro chende ono onim se wona obi aka wonim so tutu scan nyina bia na scan bi ba ya bi kura na be tua ba ante ne so but eno no so kwa de ma me mfa we nya china be sika we ba me de kwa akoshim ne bia no so akwa akokem because eyam pass wo mu dia bia ne bia wo diska ne bi so woni bi dia na so yetua mpa dia ewo bia ne ho but mum yehwe ne because sikasam de ne ho hene wo da wanti di kura ne yedu fa ba bi elibafo onkoji ma misika ni yo e da manso siska ne bia fa ba bia onkoji ma misika ni onji ni ye but bia ne yetuatua no bia ka ba bi ana wo so na na nam ye tobru efuna ka friji on maka abrantie bia ne papa wu ne so nkoto adaka mfamra skene janako akoto adaka no kushia lutu fogasta ana amko kire akohu pra bi ohwe pra to pra di abawi ana akwandi iskanu kugu lutu iso ye boy na first time abo o si wa akrok bo wie pra ye bo be fa no mese wie no o cha wi se ewrade papa funa ka friji se sika fakoto adaka no onko tiada kan no famra no papa so efiada no mgoyi body no no de akoro onu kutwa loto e bo first time was even my yewi e bo ko do 5% e brad papa e ka frigim e ka o du ko promo on aka frigim didi kan ya na edu ba bia kasa kuo bedi enyama hu esisi nipa de hu nipa mekun meyeji ete ana mtaka anwafo no mu bi hono ma me na me anwani o ye wudo neme uyam ne mekun o me yusi o me kunu ma me sere ma me do me yade na ye pa de o mu nya de o ne mu de wodie sene ma me obokun nyom nyina be se anwafo no mu bi sene ma me obesene ma ye ne ma me de o timi ne ye iti ya le pa ne ho kire pa de omo fa ne pa so be die wo be kun se nipa no obeton ama bienu ebetu ofon kra se na nafo pa ofon se ebu ma obetu so iti ena ma musumusuro se nyame amoa ne bia musumu ko ho a na musumu ko asa me ka be ana dawe okay adi asa ayi friji mbese busu misai nkwa yede enkro ede yede obi asu nya obi apɛ akɔ munya obi asu soro wu ese ase Ghana ase asofo droso ma ho aso ese ale bi aba ese obi asu wu nti obi anchia wo no ayese matwo mai romo on 5 oso bi asu wu aduane yede so ati ase enti musu mu aduane yede enti musu se mudi mu sakɔ kan ma ya be ka kire mu se obi su be kobi hwe ewia se ba ko afa no ammo afɔre a yema pisan bi kuro mu jaache yesu bisa usa brosa bewu
etina gyache fom panifo nsi abronsa wo gyache omu ina besi na tonsu ni banko pani ba ko pere ho ba afore gyache ne dada no de ho ba afore se obesi awu na ode ne ho aba afore de yensa da ho apala pa osi abronsa no o sike ne mama isu ko be wo mami o si me besi ne mawu ni onu kwa na ewu osi wie ya wa anwu no na ma abronsa ba gyache ka abronsa ba gyache ise mu nya obi asuro se obekon ebi ni pa no eye 419 wo beju sika kwakodi enya ni bi ne no kre wo si wo kuno ebi asika na se obi abu bi obi na kum obi na kum obi afani kra ngo enko da debia abrakra wu aso bi na kum akokro yin fi owu obi na kuno eti hoina eti ne kra beko mamu kwa solo yi so kwa sorry away Anante Chapel yeah also kwa sorry Pentecost bisa omunye so obi so eda wasoloma o da say na soloma omunye obi so wu won say bi say ko Pentecost now uzo wa koche obi onya yade we koche ano yale we me kan papa nan yale we say emwa we me kan nan opom na kromwa yedira fra apetition atadwe ena kakaduriya no so jabro ba ma se je bisa no makwaru go no so ba yedira go ayi na akadro na de atadwe na de ayi garlic ena fra apetition no o se bi mu da o chemi tachi na kan se mi kofi o se bi mu da o se abro ni ya na she bites man no pass man na say agosi akofa bites man na me nom kakra se ne ne ya tikugodu na ko njira nana obi akọ Pentecost na no Pentecost timanifra o dia se Pentecost timanifra ajadi obekroma se be sha no mo no ye mese no aha kofie me so nam hekra no obeka me kokoduro ye gu ya onso a o sha ase no mu kokodure aka kokko na be kwa nken ko mo wa me koy no sumi nua na yere ankasa one ne te wo boase one ne te boase na okọ ho no me koto so kafa baba obi e fa na adoma e wo sa jama se hwere ho no me koto no na chese unua no wawiem o wayire no akofa fofo anu ya fe no wawiem unua na ko wiem wo hwere ho nti me yesi me ko tito menken wo ho me ko na aduane wo ho nti me je akatese no ma nti ya na me be ko ho a akoto ana ma frɛ no no apebi nti me ko jare a chia na maba nti me nya adoma no enoma o me nchen ti sa gba na me ko be emprense bi no efi na aduane nya ne me jaye nti ne kese me gen na ma wa me ho nti me kan na kese twom be fi me no kon fi me nsa nti mo ho no ma na gen de frame me adoma no ma no de frame o frame me no se sister that cho bla e wu Kumasi Central Police Station na me sa den o so wakoto obi agburu de nka na farms ni ru anu agburu chi se me kan ka se ma me ni no no na ma me so be chi ska no so still a agburu ran on ti asent o ba cho bla na me so mi nuam ne bi wu Kumasi ha nti fra ataminu so Kumasi na ko be ne fa na ata fra o se fra taban wo no me bele no na me scan yesai na gani so ni scan de onim na me so kene me frɛ me bla na me de ko na wo ha no ke bele no ti be na sa me de man ti wo hwi bi o ke bele no no ba me no na so frɛ me phone so ka cha me say em ke bele no em ne me nua ne nyina akɔ bo no ke be ni fie e ko hwɛ ho nti me nua no so be frɛ buru owura no abechi wo na abechi sika no ti me so me te bo ase minim ho ahwe bi wa twa mu be ye mfie miensa de kɔ no mfanse mfie mienu na twam na ata no bono ke be ne frɛ me say sister me nua no so de akɔ ye frɛ black one ye san kanu the woman na ba say ke be no scan ma me ni metua ne ye hwa black so ye frɛ na ne san kanu na me say ma tene me ame fa phone me frɛ na na ndie wa fae na me say kwaku asama ataka che me ni no sister e ka no ma me na ba betua o se me de ne kasai na me say ma me no kra wo de ka me ni mo ne be de me hu no me betua de na mo nkɔ frɛ ma me na mo nkɔ tena se na kakora na o se wo de no mo techirim no su yo e de ko fi man tia se me bia bia wa che mo hoda kra na ma me obekwai ma me frɛ me say abusuafo no gan na abusuafo no boy no kebele no na abusuafo aba no ho obekwai se ba me ho na kaka pa na me so aka ma se no mo bai
ɔba ne me sa akɔ me friend ne kan scan ho asɛm bi me fi me friend na me sanka no me friend bi wa ɔmfa ɔsɛ wɔne maame ne ka wɔne maame ne ka maame na so minim no ne minim maame no ma na ma yɛdɛ ma frɛ no na wase na ɔba yɛ ba abo ase no ne beto me wɔfa num na me wɔfa ebe mu yɛkɔ ɔba no hɔ me nua ne yere na ɔbo ase ne kɔ ya ɔsɛ ne kunu sɛ yankɔto me nua no hɔ ne mekɔto ne yere ne kunu sɛ ɔnaka ne sɛ na frɛ na ma yɛ mi maame ne yɛ sɛ ɔmfrɛ no ma no ɔfrɛ maame me nua no frɛ maame frɛ me nua no ka kyɛn sɛ ante me ne ka aka me de maame na ɔbɔ hyɛ baabi tua still ɔsɛ me de ne ka ne kɛ sɛ ɛhɔ no ɛkɔ wuye nti mante ho asɛm bie wa da kɔ na ma wɔfa ba me kyɛ bɛka kyɛ me sɛ ne ɛwɔ yɛ wɔ kurum mehwehwɛ akatakyiɛ so maame no aba yɛ kurum sɛ maame ne sɛ ɔpɛ sɛ ɔbɛhyia abusua no na me sɛ okay mate ne maame no baeɛ ne ɛkɔhyiram na ɛyi wɔ to ɛkɔhyiram na mede kɔhu maame no maame de tuyɛ no me sɛ me nua de ne ka wapɛ na ne sanka no nti ɔbɔbɔ amandeɛ na me sɛ nokorɛ bɛɛ no menim ho bi nti yɛfrɛfrɛ na yɛn sanka no nti ɔno so ntra nhwɛ onim ne nam no sɛ ɔfrɛ no a ne menua ndidi na tam so ɔne ne ka ɔyɛ korɔmfoɔ ma menua no masɛm no ka kyɛ busuafo no sɛ menua no sɛ ɔyɛ korɔmfoɔ ne ne ka nti sɛ ɔde ne ka deɛ a ɛneɛ no kɔbɔ ne dua ma no wudi a busuafoɔ no bɛyɛ kakɔ sɛ bɛkafu no na mbɔfa dwa ato a sɛ ɔsɛ ɔma no bɔsɔme miɛnsa na ɔmfɛ mpɛ no sɛ me na gu so ka mfie no mu asɛm ni mehu me nua ne da koraa na kyira kwan da na me so pɛ fanti nti me nua mo yɛ fa me frɛ na me de ato me nua mo na anim sɛ mo frɛ mo bra sɛ ne sɛ me mo frɛ na mo ka kyɛ na me bra me nua na ka kyɛ me nua mo ne sɛ ka kyɛ sɛ maame ne me ne ka ka kyɛ maame ne sɛ me ne ka ka kyɛ maame ne sɛ me ne ka na saa no nkyɛ sɛ ka ka sɛ ɔne ne ka na asama no ɛkɔ wuye nti ɔne ne ka nti me wono na me friend phone so a me kɔ ɔmfa nti me de mo obi no ɔfrɛ no ne kasa dɔ ka ne sɛ ɔne ne ka nti sɛ yampo sɛ nyampo ne pɔyɛ da adwuma no so albuachi ne sunsu me nim no ne me nim ne nɔma ne ɛwɔ hɔ nti da ko ɛwɔ hɔ no mo amfa sɛ July 11th last year mo hɔ no ma na mo wɔfa frɛ me phone so sɛ ako awu na me sɛ he no ɔwɔ awu ne ndi kan so akɔ ɔbaa no ɔbaa so ni me kura no kunu no wɔ but ne kunu no frɛ no ɛne ne kasa ɔsɛni ne sika na de no ɔbaa no mi sɛ baabi hɔ sɛ ɛyɛ saa na maame ne sɛ no osie ne fi na busua ne yɛni abere maame sɛ no osie kasa me na ɛnhu ɛnyina obi asuru ɛka no so ɛfi ne na so ɔno ɔka maame ne sɛ ɔde ne ka nti sɛ me nua no baa ne kɛ yɛfa nipa na ɔpeke a na kɔ wɔkyire ma na ka yɛhu anaa ɔba mpa ne yɛfrɛ no ne ne tena se ne ho ka na sɛ ka deɛ ɛdan ɛtutu na ka yɛhu ɛfi me nua ɔso ɔde ka nti me ɛhu yɛhu no nti prako pa yɛkɔ ɔbaa na busu idika kɔ ɔbaa na busu ɛfɔ de kɔtɔ ɔbaa na busuafo anim me na ɛmɔma ayɛda ɛna yɛsan kɔhyia ɔbaa na busuafo bio ɔbaa no ka kyerɛ sɛ ne kunu sɛ ɔnde ka ɔntɔ maame no hwee ɛka ɔde nyinaa maame no a fam sɛ ɛde ɔbɛtua nti ɔne maame no ka ɛyɛ kasa bebree na he na wokunu no so ɔde kyerɛ sɛ ha na ɔwɔ ne nkɛpɛ no ne ankasa ɛnkɔ ɛna kyerɛ sɛ mɛto ase yɛ farms na ankasa nyɛ wo nua no deɛ ɔhwɛ so ɛyɛ obi dia ɛnti ogyina nipa akora nam ɛna ɛfiri ade no ɛde yɛ nkokɔ no ne mu wɔn mum na ɛkɔkye ɛburo no wɔwuma no hɔ wɔwuma no so ɔne ne yɛ adwuma akye maame no nso ka so ɔne ne yɛ adwuma akye ɔma ne bi a na watua bi ne kɛsɛ bi wom ne kɛsɛ de bia wɔma ne bi tua saa na maame no ankasa nim sɛ maame no asɛ ɔbɛka kyerɛ wɔ yɛkurom hɔ no ne kɛsɛ ka bam nti ɛyɛ saa na ɛkɔɛ na abusuafo na anye yie na yɛ akasakasa no obi abufu no obi apɛ ne baabi tenae nti ɛhɔ no ma ɔbaa ne sɛ oni bɛkɔ ne kunu wɔ ɔnkyɛn sɛ ha no bɛma me nua no mpɔ wɔ ne kɛpɛ no daabi me fɛfo mfrɛ na ɔmfa me ɔmfa me nua bɛma baako ɔmfa yɛ kɛsɛ asɛm no mede bɛdan na yɛhwehwɛ no no ɔmfa obi akɔ na yɛgye akyiri deɛ tie baabi nti June 11th na ɛbenada mo hɔ no ma na me wɔfa frɛ me sɛ sister na me gye so mo wɔfa no so no me na ka akyire no no me bi apani ne kyɛn no nti wɔfrɛ me sister so me wɔfa na ɔsɛ sister Matias bi na me sɛ daba asɛm na ɔsɛ sɛ ako awu na ɔtɔ kan pa me sere twetwetwe me sere na pese wu no ɛtam sɛ no wafrɛ obi ɔde obi nɔma na ɔde afrɛ me wonim nipa ɔsɛ mesi ako mesi an wo de me sɛ me bla ɔsɛ aka abɔ no abɔno wa hena ɔse yɛsɛ ka abɔno wa ha na meso abɔno me kuro ko hu no fa kosi na kese wuo no nkɔfo frɛfrɛ me de saa ewuo no wu nti me fa ne ka ana kyɛ sɛ akɔno enipa ta abɔno awuto ɔno an phone ɔde man nkɔfo frɛfrɛ me sɛ me sɛ me saka na mɛkye no sɛ maame ne sɛ ɔde ne ka sɛ afis kana ambrɛ na so wu to e fɛnsa nka fu no na de edi kan na wo kasa wo se akɔno se ɔne maame ne ka na afei akɔno se ɔne maame ne ka nti na sɛ maame so tata yɛn sɛ kyenkyɛn kyɛn ɔde ne ka okay no ɔfrɛ me wɔfa na ɔfrɛ me
nua kuma be ma ba ko no ka no me miensa peni o me no ewo ne kuma no wo mu no no de tata no no de frefre ntina me pese me hu me nua na nkasa ne num asem se woni na ki akoma me no ho na ka ma me na kire mu se ko eku so ne meka se ni me nua so akaso kan bi ate sa ne bi a enulu sa ne ehu ne stella me nua no o se de bi ma me sin chance ma me se o de na ka ntina na kire na meka se ni na chi na ye hu ne ja kire die no 11 June last year le me fa frame sa akun so frame ne say sister ne ko boss sister na me jesu no say what you say akun ewu me sere pa na me so fa de we sa akodo ta ewu na me de me kan na sa ne de yesere ne yesere nti e fe de yesere ma fa na sem bia se ko boba yesa ne me nua ba akun atakwa mpapa ba me fa say on na be di akun echi o frame say sister o ma de akun aye akun yese akun ewu na me hana ka jiro no so ma frɛ ya ma frɛ me sa akon timi ne wota kwa na frɛ me gidi sɛ asɛm na wo kan ɛyɛ no korɛ no so okay mate ma me na ka so de ne kan ne minimo no me kwehia na katekis ba ko be zo no ebe kora mpa me hu no me se mate tade chi ne me kɔ me so me mo fa yɛ na te fa akobo ase me kwa mo fa akobo fa ma ne se ofa sane se me amfra ma me na akusa ne mba na ma ne me frɛ me di me na mo fa no na me frɛ se ma me na oje so na me se yidi nkomo ka na me sa asema abani u no asema bene ho ina modaka na me se deka sai no se o de me ka 250 million se ma face kana blame dia obi an kofunu no wa be kofunu obi an me di skana kwa koja wa be kofunu obi an obewu na me se sa was se mate ne ko hia abusuafo no e kurum e ko hia me da asem to o manum no nti na o se etu nipa no o se etu nipa ma nipa ne ekwa na naso nti de o te hoi o ko obi me ne ba ko so aso so ko bi na ne yere so ko bi e ko kro no so bi o mo ko aso mo da ba ne se ma me ne se akode ne ka o mo frɛ ma me ne so o aburo chire na o frɛ ma me ne so o frɛ ma me ne so o aburo chire na aburo chire ni se ska na so betua bi na ka no pe me nua no na ka me nua na ba no ebisi ne no ma sa ne ma me ne kwa de o ka no e so che no me nua na ba so betua ne na fo me de ekɔ no me say ati ne yete se ho na se kwehia mu a ma me na se makanta ye hu ama ye nti owu ye no me agasa de me ati se owu mu akoda mo kire so de be nko de ne fa de me de me nko hu ni me nko adentina onua bema akamuna edna koto mo kire na ohu yebetwa asemo so edi amamo na ansa na ne nkodi nkomo kuma bi e ha emra ye ba na fei ene ensemo di akire no edi nyina ato so ni nyina ne se ye nua baby e ofia ono so asem no akoye something which is there kakra ne ti akoye no something which is there and say abra wa na asem nyina ne se eye kwabra do wompene ni mo ahwe bo sorry kwabra do mpene ni mo ahwe kura da ede he no aye na ni nyina ne se ohun se ne yire ha uradia asemo ye nya seketwa bo de se oso betie bi na oso wanyam ensem eja sare awo eye sokoban dodona pro su jaman ofi ena menua ekuma etie oso mfa dwumadi no eni agro nyankopɔ enka hotie za ya de ri chemni akɔ Dr. Chris Potu na so ye Grace Gift Herbal Center eho ena yekwe na ni nyina ne se empenisi enkotie duru emra ni nyina ne habai na yemfa duru so nsa yare ya tini ni onim aduru bi won po aye ntina wia bizu ntina no pa na so ahwe ya wankasa bedada ho na wasa na wankasa wadwam na so enya de mo abi abeba na orma nyankopon ensa won so no nwosra won so no de ote aduro no de kan yarefo a ne hoto no Mami Grace ono ene dikai ene omo maka nyina di nachi ne ti America sare se adansia efri na so he ba no anotin ofa kwadwo mpo dance ni efse yare a ebo no a Mami Grace san ya denti oso bedini ho adansia saa a kire amansan nyina asempa da we senti enase de ani chemni akọ Grace Gift aso he a na ye kọ akọje ne pa ye kwa akwaji ayasa ye kwa akwaji mpomden ebebo ama yetumi atrase na yedidie ache na eneminim se konoria virus no abano se kurade me ko dwo mama ndin foforo ye friend say Cremena Bados
Sa no wo kreme ma dodo so hunu sa kwa no na ni ede ne papa yade aba na yedi o yade bibiduro be tutua no o se kure mu kura de yemu a mete ye se yemu a enya bie no otu kwan na wode bae no de bae kura so intimi sa obia sasa me se yes me so kura ni chi pa ma nti so bae na kan mpo no oni o kan na ma me so kan na no kan de ne hu se ne kure se ska na esi a papa e kai dan tutu mina na mpa odoka wa ma na uchiti se dua no na akumu nua no ma me no masam no na uji ma me no masam ni di ani se ne funa se na na unua no de ka Visa se unua ne ma me ka e be dai de dua wo boanya no se ma me na asem o ka no so enko ba bia ntu kwan kwa fie kire ba bia gese ma na asem o ka no me esuru na fie hwe din a me ofa mo so asa akwana na so bi se yenko na ye mo sa akwana kwasere no na wahye mache na ehu de beye na ma me se kiso mo kwa flawo ko bodua na aflawo busumi bi ho na yekotua 250 million ma me konfo ne se tua na gba ade opani mi ana beti hayi mma me papa wu mo fa mi kan me o se mo fa mi ye pani che no na mo mma me yam ka che no nti ono so oni bisa se sika no na ya hwe din na se agono to from ma me na se mo be kaka kase na me se de bi obi ma me so mo program de metie pa na po awi o de bia na me se de bi sa na tie de obi so kan sa che me se na fa me dam dwato a ye se ne be twetwe na omwaye na ne se ni sie sika no ni minim sika no kan mu se do ka 250 ya ampa so bo minua no amanti minim so do no ma se no ti ase o kan no na me gidi na yere so e wo ho na yere aba mum de ye ne na ntem me na de na ese nje so nti antuma amfre no yere wo ho nti se mo ne agi se be fe na yere aka chen sa asam no e da be nshira nti bia na yere ne be hu asam no mu e no kore ne yere so baby ene de hene de yan ne yere na bai ne de nuafo ya ne bai ne me wo fa se de bedam dwato a ye ne me twetwe gidigidi bia sa chenchan achen atwentwan dwato ne de ba se the Bejato Mapa Mocho, na my man on why said about 2 minutes, never Mobacan, near who said 250 hours of Bajan and Yanya, and near who they ever come. Now I dear Munukoshim, the Pacho winning in the hole. And see, and I was on pair once a month. Just the Diabodaso. Who's road, dear? Se Cobas and Yan Crepa and Motimia Trahu. Amma Sabi, Azukochia, J. and we. Abonoboa na nipa nwu wi aso nipa wu obi abewune eduabo of openi se ma mene no masem na so de ka beto abuso ni se ye nua no obobo ne dua ko no na ko ba se ma mene ya hunhuna na mum na no de kan no e na akofa ho eno so obede Sunday ntire me de abedam ta odi abeda isi aye ma ovem se ko yamu ni si abeko se da mo baka ma mene yanti ase de ya e beko kwesi ade kwere ma me nkai sentire de bedam se ma me no se yakọ ne fie kwa bia ai se ono ani fie aka se otimu poti no fa o mu nkwa hu mi de me nkwa hu bi no na kwa fifufurum asa wo so akọ fie na mo de nsam no hu ngwala no mi do ye enti owu ye na kwa mi aka se owu ye na aka me ka se funu no me bia da mo chiri ho no da de me se ha mo chiri na kwato na me de me nim me funu no sankan ye ade na anua no ye wa enti ompedi furu grave ne o ye yenti efun me pahwe nyese me pahwe de me nua no ana wafra me se mo be mebelu wo dwane mfie nu ma me kanyina me hu ne da ta asem ne nyina ga gba no ka be ne kwafo ba me ho na o mo ba na ka me fra phone sumpa na wo fa ana me bisa wo se kwa agu e ka no ye se na wo so adwe kire wo san a na ka me hu no me nua no so wo mba me nua no so o mba no wo mba yo pani me dan na me so me nsuru atiefo ye mami wakana sem no doko enna ubisa de question no edi tu afase na meni ho unima asem num na ewia sesebe penise asem ba ye bisa yire eno ma omo de bia no mu ne mu ye bekọ ahoma no so na ye ne opani ne yire akọtwe komo bisa se enu kunu ebo ho wa ekire ne se wakwaji obi ade ana se otese obi edan ni kunu eka na ansa na no yenua baabi wa ono so epese oka kakra okiremu a ana ikiremu a enkra menya se ono ena eboa ma ede mu no ekoche emu kraye ebia na ono mpo oye hwan menua ba ye mo akwa aba
Ejada. Pacho Udi. Pacho Midindi Equia Tiwa. Tiwa every share Brunya. What did Marco say? Pacho Media Drianine. Edianine. Oh, no, ya Baba Wakumakra. Tiwa, somewhere eke. Eden and found. Me Pacho da. The new fa me blano. Na bro ho nsem no where brown me pa cho me ni na ketwa me na me ti da no bi na ye wo eyiye wo yekulum ni ye kohia ho ti me hu ya ne se me bla be fle me se ye be hia fikisi na nkomo ti me hu ya ne se ante se wa ene bla bi kan ho na mo bai se be bla de ne ka na ye chie no kwatu mu no o muko be no besi sabli omuhu ni bi nto ode beto abusuafo ni to okasa na abusuan no na me wofa ne de na odi kan ate ho popoye dada ti odi sansam no be ban na me yese ene ofa se black sa de a me fle no na mabusa no me fle ne se black se na se wa ba abusuafo ho abeka enti mesra wo no kura bi wo mu bia abusuafo se ye hia se belafie na ne kura wo bia be kama abusuafo nya dan enti e bi na se ka kula na ade a ya so mu na se e ka de wo de a wotete wo se wo ne ka na ka no e ka na wo de no Monica Mensa oni ne portal farm wura no oni na adwuma ene wo ye na omoji ya blo no sister ne and customer enti de bi omoji blo na omatua na omasa age foforo ti sa blo na omokwaji na kire no sa afini mu na nkukọ ni wi papa e ma sa wa no kla be pie sumu twetwa nkukọ ni nyina pictures enti e ba se nkukọ ni wi ende aka na se na chese portal farm na ekofom ti e ba se wa ne ba so ba gini sika no ya so nya abotre na nkukọ na ho no mbeton no mo de atua reka sa na me bla na ka kire me ofon osu to ka sa na me sisa na chese wo brand e one udi ho nkomo aha e kire mu se maame no omo de ka ai okay ne ka ni enya wono ne ka adwumawura no e ka sister no na se adwumawura ne ka ko bi ntutuo mo bi ntwe entafre atwereboa no adenti na adwumawura ne ka na unua be ma na free mu na mususu se enye ona de ka e de no ene na menti ase ho eni ti mi busa ase wa no ho asem tama me bla ni wuye no a ofle o kan kire ofle me bla na ne ka kire ne se a wonu na akun akono ndisi ya ma ani yankwada ni dua na abushani bebe ko funu no hu bia onu su be wubi wunyi ni se eye enkwa katwanite wohu de ma hunu hwe na ya yenso dae enom ne ade a sebi kru aban TV da ne twi e na ode yimu me pa to media sa na mimigidi ye se ya san kakra wo ya na wa ye ne media menyi ni wa makoma mu se e se aduane na ekume blafli se wo se sika no e na me bla ene na ade agbo ne dua ku ne dia da no ye koduru ho no mu Saturday anopa ye koduru 8 pm e wo sobolo anwona ka sobolo e na wo kire ye se ye mbla mpona minim se sisa ne teteke ha ti ye kwa na okay na ye bi wo ho no manwona ni bi wonto mu wo ye ho ti ye kwa wode ye ko fie bi mu sana na madwene wo ewo no so nti mancha ki fie no kula se ne ye ti ye tra se che be 30 minutes ti mi pagya mi ti mi hwa mi sa bonkum so no na bosom dan bosom fie na ne ye tie enti nsama ye busa sister no si ye ka se sister ni bie na no kasa ya na ye boa papa konfo no woni be ma ya woni ne ba ha numre yi omuso mo ma se wa nkasa se wa be kasa se ya kwa flawo bosom kase no akoda ne dua no ena me busa se wa se enti bibla no woni wo ka bia ka abro ni sika no wose ai ena me se woni wo ka bia ka abro ni sika no a da fia da de ba chime me nda ye ba ho wa so no waka kire se Monica Mensa de sika no de aka 40 million na send wadwa na obekwa akoyi enti de sika biam ena wo san age afle busuafo no wose Monica Mensa ne me bla che sika no mu mienu
I'm cement as if you say a Jumano, maybe I just so for Monica Mensa. And a night man crown will be woman that answer and maybe no question if Pacrana 9. And to say, wait me out, can no crown a palm and young dear can, and me young we say, a beer. As it be a one and it and as I will be now what dinner and now what did you say can or say Monica Mensa me blatches can me into Monica Mensa betray and in Chafa into me blans when she on so in Chafa 250 years and Triadia and your moon what be called whom be ube. Timebana me betra one not just yet me blana will cobble swim you. Tio Hanamoana Minya call me bla what I see or flam say. We are watching some abba. And I'm saying, Blast and Benamo market. And was as say, you are flammy free. I get it here, so you clum say. Much for an abba. A Marco Busa, hospital, and I'm a blue, we are not much for never find a coin. I say, if you know about that, Hobusumi, you near Bushani Biansi, what says such a fledging, such a fledging, it is idea. Or Mutre Sabbath, a Bushia phone, baby, or more no matter, Funo. Adia betu a Bushian fior. Na Mrs. Sa na efunu de tamba to abusua fie sese se ne na chese asamo na ya ba nim kwase de etu abusua no ti me black na me flare me black na yele no na me flare me sister me di na chi wono so wase wo se sister asam se na black ai black ya wa ka kire me te sa dia ko esi ho na kwaji pipes na se wase e wo me bla no ho na ye ko tonklata dance ye no kwaji bla me na me hwe se e ya mpa se me bla ne de ne ka na so ne ka wo de ba ya nso no enklata e wo mu ye court nklata ene e blododo na na o mo to no ho na o mu tuatwa no de o mo chake ye no ne de aka no ene nkukọ na o mu ye no pictures ene o mo de bae na me sesa sesa dia enti committee ni na mo besi ne so e wo yekulo market echeso no e na me trace gi committee ni number e no ka kire me say e na sa dia wo de mo kire man number mami te me je mo kire man number jawada enu mele to ho na me fe no was no free na me so me flag echeso na yesi wa ba ya busu afie say e furu ni ba sha afligim busumi mienu na busu ni bia nsi ho nti sa dia Mumpanyufo ama mutumi se mumahwehwe abusua nti se abusua na amefa funu ni amehwe filigi mu dia no mba ba yi funu no de to abusua efi ho nti ama me dia aflo to mama abusua ne na wotwe na msiu so ama ye na wotwe de ne mpa ocho na wotwe se na me no kasanyi be ba ho nti menuanom me sister panyini ni menuanom ampanyufo aka nyina ma obi amane me ofa ma obi amane ti na wotwe ya wada na no pana na me sore ye na me foka na me ko boase efuru no so da boase eye wo de man na baby da na da boase na me ko mwachire ho ti me ko ha no mo na me ne man na me flare no mwachire man na me flare no ti me ko na me yi me ho adi kire no ose na da efuru no kula asasem wo ho a eduabo kula na enya na asasem wo ho a e se busuan ne bepe ba bi de ne to ansana mwatimi akoka eduabo no ase ntimi ma se efunu eduabo ho busuan ne bia ntimi amfa no meje bibia na se enya se duro na yede awo no na nke efunu no se nka asai am yakoto atwene na mesu ese busuan ne obia de hu ahye ne mu ti obia mpase obeba ho na me kula me ba me mu busuan ni bia ma ne se me ba ha na me nya ma gwe se me ba busuan ni bia ma ne nti na me de aba ha ne sin to ma me twen manager no be 11 o'clock na manager ne bedru to bedru na me ne kan efru manager se o mo office a nipa wo office wo no mo na wo hwe wo no mo na bibia ni a ono na take decision wo na me twen no ti wo me twen no wo ba na wo ne me edi nkomo bebre na o ma me yi me bla na nkrata ne hospital ni din ana odi na o kire me su me din edikam ana omode date na odi be shemu ana omode ma me se on ye mla na ye meka ho asem na di be sibia edu time se ye be yifunu na ya be yi ana me da o ma se na mbai ti me ba kula di be abusu mi wienu na o hwe ne se na me bo mu no mama na ye se
ni funu na kwehye fridge me ba cha mo se ma me ne bodua sese unua no wabusuani bi obekọ hu bia na wo nya busuani me abusuani me ko ho wawu me muye erade nyame ene nti na me ka hwe mo se mo ye funu ni yensie ela me yakula ni nti no sa concert same way bi na ebisi konfobia ono oso na akum obi maami nti oji kosua 7500 emu nkokọ ne nkramai 150 million za ta ejire and I'm the producer ko ya tuara ko for the tribu bodem was me nko me ngrom pa bo anko bra na boso dem na me ngrom pa bo da o se ne e ma ngura o dam si yo producer de okoe ya boso so de che oh yeah ade ma bi wo ha o le to aso ena nti me ye we nti bo so me onu ntam na me ka kire me bla say ma ya ade bia sie o mo nti me pa cho say ade na me ye ne se ni buofo mfa nche me fi say ade ne ma anya ene makoma anya fi say enipa wawu abusua wanua no mo de nti me ma say so wo konya iska na de ba ya nke abusua no nke e ba je ne fe so nti say asem bia si na si etimi ka say ye nua ne se ne hu abufuo nti ye ntimi ka say ne furu nka fridge mu dia efunu ne me dia kwasha fridge nti say sa ade na ma ye ne se ha no amesere no mfa nche me enti me kai wo ye di a chena o ka cha me say enya hwe sem dia kwasha fridge mu dia ene asem bia ni ho no ansa na wo bo me sister penyina nso amane me wa fa yukula no se enya ebia na kula nka minim se me wa fa ni nim se me na me di kwasha fridge no mo de so bo ne bo me sister na o wase o ne se o ne mo na di fun na kwasha fridge na itira na otibi nyo ho adi na so de abisa ne na ese o mo se me na minim ba bia me bla ne wo ena me nkyira wo mo ena me na me frɛ na ofa enti se o mo nim subo ne nyina abo me se me ni sister no ene ni baabi e bla no ne ye de na sie ena wawu nti so wawu en kaka ho asem nti sister no ho no me ni sister no me enu kwa na ne ye koye e me yesere obi ene ye ne koye so nti ese me ni nua ne me enu kwa na ye de subo no boy se ye ne ama ye bla na wu se ye frɛ ne ma ne ba ye ne ni baabi e wo ne de ni sie ne ya nkyira wo mo ena wawu enja na me mpa se me di funu no kwa share fridge ne me mo mahu se bia eye me anu nti akire na me ka kire mo se me am di kwa share fridge ne me sister sister no a obra de kare de asem no beto obusu anim eden asem na eden na me sister na kan abusu no so ka no so mbetua ana se akono na akofare kanti won kokone ka mami odo mami nkasa me pa chawo ebusuano sister ne di asam ne beto ebusuano anim no ebusuano ka kire sister ne se asam no odi obeto won anim di o mate na o mu pase o mu hu o mu de hye no no mu busa ne se asam na sister ne be kae no eye no kure anase ne no kure edi buso mesei ena mudi muaye ekoma sister sewa no ye hu ye nua no ye hwehwe no an ye hu no nti sa bro di asam beto manim na edi sei wodi asam ne beto ya nim no tambia ne chese ye flyer bla no na edi mfie sei ansa na mo bra ne wu be 5 years ni na chese asam ne si ache sister ndi asam na beto to mpanifo bebre nim eno wan so won ne ka also ne ka na de tin wo wu a chinchira chi mo de she sister enye ne addition wonu bo mu na si woni na abɔ ne du oni na flare yen flare me bla na yele ne ka kire no na sabi predu asem fan se mo mienu amutu nyam busuani ne mo bia ne mo aye adwuma pen ene ye chai na mu ko wonu ma fra busuafo se ma bo mu dua enti mu go si abusuafo be wantine no na mu jai ade na ma hu na abewura mu se me dia mi hu ni mi mu se so obodua mi anko akuma esi ho ye ne ko hwenkomo atesi ya mo akwa ba ha Jira FM o sei atesi what to say ya mi adumo me ba cho u na ukru ne kwaku ako ba so sei me ba cho unim kwaku ako hello atesi Yami adumo. Atesi pacho dum TV no mami why TV no dum no
Antiesi Dum TV no. Anti Dum TV no kra. Let your phone as why. Hello, Eja meje. Ita cho ma jeso. E ba cho wudi kwaku akon. Hello. Ita cho say. E ba cho wudi kwaku akon. Ita cho ai. O de no. Ita cho mi kunu no. Ya pese ya chinchire mu kakra fru nchen. Kwaku akon tra zero. Ana na kwaku akon ehoro. Oka che so de mame bia friend say waka. Me pa cho baby no ejuma o ka imampo okuro bi di e wa. Me tio pa mame. Hello. Antiesi kasa me tio ba cho. Me pa cho no we ejuma wo imampo yesi kuro bi di KY. Hello. We pa cho te menkan. Ani o antiesi metonka o se wo kasa na me kasa obi ntiere yoko de etu de kasa ma edi mitio ai me pa cho yo no we adwuma wo kuma se kwan no so se kuro bi di KY e ho no we adwuma nti okọ ye nyina no na me nkọ be 3 years sana me ko wa ko fe ba bia wote in Shiraya fan. Hello. Oh antiesi me pa cho Pacha kasa se wo kasa na me kasa yenti obi ade etu de kasa ku anim me tie wa me pacha wa me pacha yo me pacha no ya friend say kuma se kwan so ayi adwuma ko bi di KY akona no we adwuma eti na me nkọ enti e friend say e wo ha about 3 years hello about 3 years ni ana me se me ko akọhwe da bia wote baby a kula wo so ye adwuma eti me ko hwa to aso a ebeya mplebeya na o senu ana me hu me bi na hu ma ne ba ho pa oba ho ban so a on ka hwe onu so a on se so show bibia se ikunu de ne ka enti oba obetena ho me yedi nkoma na wasoloko enti da ko bi no oba ho enti oba ye no ana odi tu manim se ma me esi ikunu de me ka 200 million na media bura bele wo mu ana ebulo nu aduma ru ani se on sika ni nya ni dan ma no no be se ni sika ni de aba ama ayef ukunu di sika na ya adum aye dan na ma aduma ru ano stila no aduma ani fe sika ni mai ana me se sa ana me se han no kan se sika ni 200 million to ka sa no mai du okurom ho wawu e fe na kwasi ba wawu nam de asa no koto nanim ana wo se e no kole eti anadwuna ni egina so ni efre adwumawura na efe ne Monica owa bruchi ene efre no eti efre no na onu ogitu mu se ye nokore eti na nyimle no ana wo sene 40 million o sene wo ska na 40 million ene ye de ma ebulowura no se oba ne de so de me panacho oni kan so we ompo no wo so wonje na me se me frɛ no wo de won so wo se mu nye hwɛ de beta akiri enti wa na ebulowura na ba na obekasa ni efre adwumawura no se wo momodin an fisika no mbla na se de aduru no edin enti me dia me de wo wa na ja me fu kan na me ba abo ase me ba ye no me wa na me kun frɛ me se se wa de ne kokot ana me se ade no wo se adwuma no ebulo na eka no se wa de ne kokot ana me se enti no wa frɛ ni nua no ata na ni wa frɛ nua ma ni nua mo aba ho ama ya to bi ma ya frɛ ma e frɛ ne sei sister ne ma me dwumawura ne ma me di sika ne bi ato ama ye de atwa kofu ka ama ya mani be eto ka si ama ni be na me si you mate nti nipa na okọ beli no na ye se woni ni nia na danfo ana ko beli no so ko beli na ye se oba sa na oba ha no musi no mu hu no eti aba sa no ba ha sa ana me say okay starting no wo ye adwuma wo ho no na minim ba bi kula wo ti bi hwe na me ko hu ba bi a wo enti aba le sa no na di obeli no oba ha obebu sa no sa na me so ni pa no o se wo free this aka make us me no ka se ja fa me na gu ama se me kuna free kuro mu ho hello e ba so yeti o me ka se no na gu ama me kuna free kuro mu ho ema owu chini hwehwe ne dendenden owu hunu enti o ha na ebulowura na ba na se me kuna busu afon so aba ese me nim ba bia me kunu wo ana me nkyere
Eja minim baby a papa so ye asem Enkratoro na yehwegu ho edi amam no sabre de yakodi nkomo ebni abebo akwaba jada patodin acha from abran Osua what in fie say bacho 33 years sare twi say eduasa miensa and the rest is as the phone Martina best the support no so if you do some mensa ni minya yalesa obeti base for our minya yalesa Osua papa atena afede kwabra ato ompo enu ahwe na kwabra do kra odi eno no na ye dai na abane sei me pacho na meton oye mesini. Wow. Aduane wo site. Madam to aduane wo site no. Yare ma yeda fa tres achechire moto. Na mu se baby a mema no mu di nkomo bone so aro mu aka ho mu pebi atie. Aha. Ipa cho me ko ho. Eko me na machi mema na me di share abranti. Eno bi sa me so aden na me nam site eto aduane. Nam so no credit me to ade odwom. Na nene ma e basenti metna fie kombede nkwara ne so de. Before say me you what I say me patch of 4 okay before say me tun aduane na e be man kora na nya bi edi aduane aye me patch of benku ne emutu ne abeti na meka ene nkate kwai ene abenkwai so me patch of oye say ne sade a ska san na minya e be boa me metimi de ahye dwumase wow na mtimi momu de me hie ska ekwa anim bia me ye ne menya bia metimi de aye metimi de aye no so mama 100 cedis ebeso na me so kameda nase tino kre wo be 3 gaga no ye ni 100 cedis be 3 days ena of frame me kwe me koton aduane ena so wanya 100 cedis na menye timi da nase samre no kan o passing bia enchirem tini nyina mo na me koso a uni mo mpompo what is mpompo abobida me ba chane unumade a yede don pompo so pese paina no na yede a unumade kro me pacho debi ye frɛ enkubi enkuto ena onua ba ko ye frɛ no kontomra na poso mpo ena yede don mpompo so tinkuto no bi to ewura na tia na ade atare so na mpompo no don enche na tuse eti no nyanka pe asem kire o pacho debi eti akire se didi mo ana ode beto mani mo frɛ me da kwa no pa bi na makoton aduane e me santem ti mo ano frɛ me ofonso maame wo nya hwe wo fie ne be yensu ashort nti be konsuo ni bi e mame na mso mate me da fie kwade ne me ba ti me konsuo na madanfo ba ko maame nso yare da me hye nti ofrɛ me so mo pe moja nti me mra me se me moja be fa ne de nti maame ja scanner wo san ka meji no me ja ho na me ba fie ti di be 3 days na me friend senka me hie ska no say ne me hia no be ambe ye me be sensu ma wo ti me kwai no ne metena ase no say no credit owo yire na ne yire no problem oba ne de ne fam no nyame nko anenim sabi oba a wate ska ye ne ho ade odura na jo ne na o ska ma no so mfa enye aduane obekọ adwuma beba no ne ska no eda ho hwe sa na scanning po now no ba na scanning no so no ba na wale vie say me pa cho sam rende no so na ware afe pe me pa chan ai no ba ro anadwo akoya adwuma ba so opeso otwa blog anadwo no a oba is ma fidi na otimi tu ne na wona ya senye da konye na mi na just what na ya say a football park ne konfo ho akopie o ma sorry for ni nyina mo fro ba ne kro ba ne mfi oba ne tete ne sande kwabna do ye guy o timi o kan sa no mom de no kre me ye ho kuma se me ni mo bia wa ha me ba ne pedi so kan ma famiti anye ne no kan tina kola ba ko e friend tola oye no si madam me tene master kan e no kre eto da bi kra oba ne tete na ma me ho no beda timbe di be 3 days e wo me dem e me my word say madam master di say asem we ya to anima obetime ne natena onye obasabasa me master no minim sane wotie ti Mr. D ne che kakra e na me oh na June ti man say July
Ana Sanche. Anchester. Ya fa se bia June 25th na oti ase July 1st. Say ni na oti. Masa me bitie you. Ke mama kan tell ewi ase se ya 31st December. Ni ohu obi 1st January nche so o che wa fe. Wo da to aso. Si meti ase man, ma me ne nante. Edidi mu a me hu boni bia wo ne ho. Wa na suban boni bia nso edi ankyere me da. Kaso ajimi. Si December yi na me yeso me de me nkora. December na natra o be se no. Oh, me van say July, August, September, October, November. Oh, January, February, March. Nyanwa. Me patchan. You to aso. Me nkola ne so mbe kom papa wonti me pese me de nkola no koma papa e we yekromu ba. So no a ne ba fie. E be sin be ja me kwan wo take na me fa aka na me kowe. Me kodu na Sunday, Monday anopa. E na kola no frɛ me. Estabra. Master Samin control say, offer na untimi infa. Na me said asem. No so nyako abo ni nidua. Into untimi mpeke okọ. Nyako ne ho eye ne yire no. Into untimi mpeke okọ na me say ba ne sen. No so no de actually. Atiafo nyako aye. Wo de enko na ye fie ni chem Ghana's #1 soul distributor and quality and original wallpapers. Baby abenya papa ato. Mesrew baby abenya papa to no baby ba kupe baby fua. Ni nya se omo wallpaper no kama pa ani empa. Na nya dia ubenya ha obi a ho ne bonda fo mboko. Senya kama wo ana chichide nante. Mesrew so person fie hotel restaurant churches banking halls pubs FM stations TV stations studios outdoor say wire store na pese udizem kama kejeti market salon na barbering shop biada opese hoyefa nipa o ma hoyefa Alaska Star Enterprise ho na duru ha ahofe eba wan amanfo bi store team say yes Alaska ama hoyefa ye papa omo bonda fo bokwa ba bie ni ho a omo bo no sabe da from say Alaska for us here eti wholesalers retailers ere mo amoye mo store ni nyam for money nchirem e Alaska so here na mo nkoto ne ma papa e wadum ya ne boss FM de hwe ana Prudential Plaza but you are 0554114878 0554114878 Alaska Star Enterprise headquarters of quality and affordable wallpapers Rocket Clinic Limited yede VNE and by Ven capsules 424 Berman of Power area 2 and you for na a 2 house out to so MA na Johnson ban tempo so peso producer and so fit say onamu show say o ka wana Johnson ba Johnson ninye anase Johnson enka o prostate enlargement member mu no bi e man member dro e bebo bema o de pakum say o bema ntumi mmenem enyina so ye na sebe ebrem na atwo na nkwamo na e ofema onya pakum e bebo apa o pedo to a e okuma se alaba Abu station ho ben ho ene penny friend schools cafe ni dey en kran adenta pantan junction KTV abusan mo behu ye numbers ni eni 0244183230 0244183230 na 0244885040 0248885040 na oni adi gomo agbeve aso e ene agofa mo na so bi mo na krimo aba mesra o yare abenya bi dware na fa bi sra ebebo apa ebe yinka efre ho betu kro na tema propro nya timi no oni padua no ebe kama na about the bisa wa dagwa no mu a amakala okala mfia no ayedepa bobode so benya bi na abo matinyifu na emahona mefa agbave ma malaria agbave fever malaria duro eburu na 3D na achi wonu bia na tu ase agbave tonic azubetu abo ma moja no eni ayefe oba akwa fichira insusu ya na se wa fichi koro eni ayitumbe bo moja be flo yipa na ekokwaduro so onu wa betu kokko nyina ase afro mu agbave ba fa bi sra bebe yo ya na honto oba aso ya Arabia bondisi Arabia yesa yo service with general consultation medical lab scan service ani kwa faso kire aduanede enyina ho mesrewa ska bi o bi ade ba be mo aduro ato ni nyina ne se 24/7 ye adwuma for richirim ewo ade ko gyache for asai so ye kwa mo heavy junction ne die nimwe ewo nkran ne chuso kwantempo so tum nkran last stop enso be wo betu ya fra 0450 677 681 0550 677 681 na 0246
595256 0246595256 na only at the Kaisik Ventures Limited. Zara Mr. Zara G Abedjaso. The capsules no about Jumasana Zaman capsule. Mam Jojo as a gonorrhea syphilis candidiasis and how Zara Mr. and Zara G and a bit to me no. Won't be a bebo pa anoparo Obernum Zahara G capsules so mensa already dear now the Zara Mr. Azumi no afuaso enwumre sa Obernum said onum na no pano bebo ama how be also say obemu ne nkoyi bema obema no etitinte so rough from bra won share so onte bebo na yini nyina afro menstrual problems etimi no sara na bema onya prostate etimi pa Zahara man capsules so mema nko ene no bema no erectile dysfunction nyina be fro na boa ma bema mu ede na osisi mu so tumi ede pa benya bia to herbal shop and I say chemical shop bia e Ghana ha pharmacy bia ko pebi 0246 348334 0246 348334 na 0245 191807 0245 191807 na ne di komo challenge gingerly care ebetu no ene bottom rane wo ja bia bebo awe eye akakado ni wo edi afra ayensa kamakama no bia bema epoa amatimi didi soro ase nyina sada eno ba so no ma emamucha de afri sade wawa ewumu ne bo apa challenge jaleke yeto bi ewo Ghana ha ba bia edreke ba bia benya bia to Kems Multi Beverages Limited yewo Ghana Fire Service Station atweso ye ben wo mu eho ne opedudu atu ade frɛ 0246 955678 0246 955678 na otumi ne adi nkomo wei eye Dominion eba powder e de bedwa so we etu wo heda unya bia bebo na uwo nu a si uso no etu aheda so be 70 years ya ye be ma be 77 years ana 80 years na chese abo ye papa binom stroke diabetes prostate unipadua no ena emu emre boy sparacord and how nyina unya bia bebo apa kumasia mystery heba emrom obenya bia to a pharmacy ejuso runabout Master Red eba asaf market yere opportunity service and loans limited in the here Pavis Pharmacy Old Tafo GNTC and a Tops High Heba Enterprise ewo Atonsu S Light Chanchi Nas Cosmetics appear do eben Kwame Nkrumah su apomo yere appear do community water no ena edi enim here atom ewo Wim Heba shop ewo Obuase lorry terminal ha ena Santima Ponso sewa heba shop Santima Pomukru mu koram kotobi se opebi a ebebo apa atrema no parade agunsom na chese wanom enwumre saa bebo yi hawa wo mu nyina afiro domino eba powder eyedupa monombi opedodo atua 020 994 9215 020 994 9215 now 0543 158 195 0543 158 195 Domino eba powder onobo full supplement eba onipadua ho de ma tv gina na so no pebinom etobi on FM security point abenya bi multimedia da munyina mo ase 25 years ni mo aboa me rewra mo film communities awodo yenso ya boa mo ama o manchichiri akonkan na nanom ayefo ene atiefo o mamunyina da munyina mo ase thank you sa de ka kire mo we power praise chapel the power mind and the free prophet is James me ka kire o se ukwada bia nya pochra apaye bedwa we counseling kese pa ene ba so wa for ni chim on aso man ponte government hospital na achiri hwa na obehu no we power cream and a power oil abedwa so ewu asi ufie awaremu nsem yare a kodiewu ene kodana awo nsem spiritual attack ene akwantu nsem fa bedano ha eka ubia de one anim na oil no pe bia no price station enkran obenya bia gawuli sana techima so GCB bank no chiro Thomas otompabo ho UK so lady friend 0795197785 0795197785 uko yaso ya also ewo Mapote Government Hospital na chiwa ubenya baby Prophet Kings Jamfi the number and did you free ubetu ya friend na na twen komo 0500550222
222 0500550222 na 0556 949087 0556 949087 na 024399 9796 0243999796 na onne di nkomo wey the leading heba clinic ewa santimema or the fast co heba Mr. Bedjaso na farmer heba Mr. Ninyina fast natural clinic asa na me kai fast co corona bia 1 week pepepe na koko na se etu farmer no so 30 minutes good ni pedua mu a na malaria no ahase na etu na se ano no eja market trotro station obenya bia to meduma ma me se wa information center na fa so over fast natural clinic also benya bia to free air doctor Eda Edubo 4 024361 7692 024361 7692 na one no atumi edi nkomo we so number 1 give us scientific herbal clinic eho ena ya tu ensa fro se onamu a ebubuo anase onsemu a ebuo babia no mpeno ayemre bia odu wade bekirem ho na give us scientific herbal clinic o mabo no maturi nyina ase bia na no mpeno eho ahi anase ehaw bia bam wa enka wonum halitosis enka bone wonum ohome no emunye bomode so de beba ya se oba match me to us yo say a free massage and free physio oba eno a free anyo hwe ya ordino kwada so ya be Christian Service University College obetu ya free 0243 03 8482 0243 03 8482 and 0200 771202 0200 771202 na otumi ene ya twe komo ono pesam kwa de for the team ene bebo away Palogo Bites Bites papa obibini black man dia bedwa so 2020 obi afa bi mai ona de burukutu ginger buy or the man strong go buy and or dia two buy ya feeling nyina bi Palogo anya sanketo akramasa no bia taste ne kama pa no hangover na ema wa pie tete matumi didi na bema opotwimo mpaso yie papa na de bodo boko kolemba ena ize so etukari ni na so do be chim John Brown winning ways ekua nkroma ene akọ baby eto bibia okeo ubenya bia to drinking spot hotels and restaurant okọ supermarket ahodo na ata baby ebubu petrol filling stations ahodo okọ ha ubenya bi adupa bomare so obenu bi ebebo ama ohun asisi ohun so numbers ni to do no 020 8183 018 0208183 018 and 0244 620 294 0244 620 294 akwasi Brunbecker say go for helps na F44 ka say cut say edro na ya akafo ya ka say cut edro yakọ na yakotoa enkomo no so etidi nyina ne say why na bo udua no Pachol ne yire ene bo me ni mienu nyina adua say oyi ni sika krama me to aduane di a aduane nya mene no so frame so na me fa one me kasa kra bi ma aduane nya yen o kansa na kola ne kansa a kire me no me de me ka kire ne so ne omo hwe na omo nane no so omo guso ti abrante de na me nya ante ne nka ti na kola na me ne kasa anti enwumre no so ne na o madane duan na so madane na master en frame eno so nya abotre madam obe front da no wan frɛ ade akyenye ti me call so frɛ na me frɛ na na wo mfa ti me frɛ ba ko na ne ire ne fai eno san bo me dua wo phone ne so na me frɛ na kola no ka kyerɛ ne sesei na me frɛ wo master sei na nya ko ai nya ko ne fa ko no wa san bo me dua na me de ne dua na wo bo no minim sei ntimi nya me enya me hwe ne oye ntine ma ne kun no e de be fa me na me de me kan sei ti ya na me se fa phone ne ma wo master eno de phone command na mse brado na ade nti na me frɛ wa onfa te ho no we nya asem papa bia nka nkyere me toto papa so a efri ho no me frɛ na onfa me nti ne nka na mse da bi meba ti me ba me san for car buy me buy me no wadwumem no bi san se me be ye den na mso me nti ne nka me frɛ ne so a onfa maten so se ye so a na yira boyendua me ni mienu nyina adua enso dua na o madane na afa de nti na me nti ne nkan na me ana me ho mfa me ko hwehwe mu me hu ne se menyem tene na asem a ewo ho no na me kan se kire no no se ne me nkofie me twɛn ma mo pon adwuma no se me nkofie na so me fie ho de man fa nkola na man de me nko amintimi nko ho sa tene na nyambo ade achi amesan konti man ba bi na
no say ne one tola enkoda ade chi awakọ ti ade chi am frɛ ne sɛ ma ya ahobo ampɛ me kɔ no so mensan na dua na ne yere ne bɔ no no hyɛ ne na awotwe no no asa ne ho twetwe no hu ne hu yi ti mentwɛn na yɛ mpɛ baabi mfa ne yɛ hu sɛ dua no wadane a ampa ge ɔne sɛ wadane bo wanane wɔ ɔmanim ti yɛ mpɛ baabi mfa ti ade chi yɛ na me ne nyina kɔ ɔse ne konfo bi ne yere ne de ne kɔ ɔmo de ɔmo ti akɔhyɛ konfo na se ɔkɔfo dua to aso ena me ne no one na onko asole me pa cho ya sambos ni erod ni ti akwa konfo ase pa cho ani ti me ne no kɔ konfo no na oyeye ne ne ma na konfo ne sɛ no kore sable ni sa kɔ konfo me pa cho ani ada ne refi sɛ bible sɛ enyanya me foforo bi nka me ana ne nyankopɔn no ɔhɛ da nyina na sɛ nwimu enwamu nti ɛno ɔhɛ da transmogrify odontia no odo there be no do ba ne dodo nti yenkɔ aduru so de ne bedi na chi akɔ o de no me de odo me anko nya mi sei ara wa de ni oye me nya nyankopɔ kwa me ma nti o kakra ne hwe ne wa asɛm da bio asɛm na nya ba wi wadi musu be kai asɛm na da bio eni nyina ye mema ayewa ntina wa yedi yemsu de na nyawo ho nyina yira wo da bi hwe ababa hwe wasi we de wa na waye wa na waye kwabrado wa na waye we de wa na waye yenyamba bende basi gazo fazoni free huni asemka. All right, Angel Dominion Herbal Powder nomoni ya nekoje bodi wati ibacho Odifo Joseph Mensa ana benefita of Israel in Sagunu so a purify sanctify no na fe odidi juma Angel Dominion International Church hona Odifo yo wakofa sam 91:23 aba Joshua me pa cho ese onyabie oyo eba juma ye pa etu ewo hye da mpatuo na ye firi onom warim samsam se ya ade do mo kan beri nyina firi na ware no asopa sa santi achem okay that's siramete yana kronkro etu ase yefum to abenya yefunu oba spiritual attack kontu musema baza kwansi ye bia nye wori akopɛ ye Psalm 91:23 na eni wakajamu pa na meka 23 no it deal with favor nkwa umpe na apeden Angel Protection Oil Psalm 91:23 mo da akojo die e ba betumi akọ Basika FM ye urade yakopon bende idi unko sa betana transmogrify Besha checkpoint ya security man also open oil nibi benya bi na aboa papa and afi asafo market ready haba any opportunity service alone dey usually mu Germany bisa Peter Osei Mensa osabeka bi no ato na afi Germany Frankfurt na make Frankfurt benya bi honom and after US Virginia busa owura Roxen benya bi na also used to be London Mitcham CR4 busa lady osabeka bi Benny Street 91-900 Ghent also Isaac Yabuaten of about benya bi no ato no used to be Angel Protection Oil some 91:23 between aboawo Enkran Amasamai Stadium Junction Jarvis honom Thursdays benya bi no ato Saturdays benya bi and after Kumasi Ultimate Bola Junction working hours Monday and Thursday and Tuesday benya bi no ato honom Enkoko Trado Salvation School no Hope Fiepe benya bi no ato Sundays ya tu apeti okojo de numbers ni 05544779959 05544779959 and after 0504604122 0504604122 Power Specialist Herbal Clinic Power Specialist Herbal Clinic on Makodre. We are in a last stop anymore. Sanse machines are who are diagnosing the pedia in everyone. So we do a diabetes, infertility, sexual weakness, blood pressure, transmogrify and disqualify. Ipacho massage, physio, ethiopia. To be a nigga home, missing me, my dear fans who said the power fancy. None be coming, oh, patches. Am I dear fans, more than a cojudi and tentem. And nobody do on tentem. Obejabi na afi onso jana nas pass. As machines na papene machines no be mad. You say Power Specialist Herbal Clinic na bejabi. Herbaltin Herbal Powder na mixture. Immune booster prekope. Soja for hunam de no my week. Come one week. You know what pejam ko yem asa possess. Esa okwa adwuma. Nanso apossess aka untimi sorry. But yakope Angel
ana herbal powder ne mixture ne numbi wate cough care herbal mixture kuku keke nso be yefri wonom bo wa basa na muti ohia cough care herbal mixture jiri kajiri abada mi chiri jiri kajiri bema on yegudo bema na jofoyin bema simi joso wubrenie wube jonse ponko krika wube jonse machine chwa blocks no epanyan wube jonse train chikuchaka chio jiri kajiri mixture ebe bua pa wube feed habedi hasbedi adia ya mala mechni tonic wonu beto so mo atimi atibia di fufu bambala na mpotwe be condemn no abra obada siesie wo ufra adwuma ba fufu no koye nkwa no koye wo de speed at afa gidan na ko tia piediti obe yesu ha oni ahrete na efra ko obroni adia ya mala mechni tonic bi o ka jemu pa uwe no bawura power specialist restaurants no ko tibia di good nenum kakra sanse onum toso pa gani bia du ho de ko jiko breman fried rice jollof rice plain rice sakasa pianga noodles ni na bi honom they do Sundays a special teaser to zafi de hu mutu nyina tuatua power de ko ye hono do weekend ni na ko di Kumasi Feyasi Just Bro filling station in Shadi Mope na making anyone come on 0244 544 422 0244 544 422 and 0200 383831 0200 383831 Franco phone papa fie computers ahodo yetu apete na nse ba ko si office wo so ale no kasa dum e fe Mr. Ode no ho ono ode no de ope yako Franco yako pebi abizio bebo apa anatomy ninie phones ni Samsung Nokia XTG Altel ana Itel Infinix Way Alcatel XTG na fe Apple ni na bi horum de ko na pe de kura na ope choose choice ko yusu unsu onipa wabredo mfafo no mo ataso pa se kwa me gongu for ya transmogrify e pa cho anatomy the does me hard drive Transcend Toshiba Seagate memory card, pen drive, smart watches, car chargers, phone chargers, and your phone case type baby hodum na phone protectors ni na bi hodum. Power banks, cables, Wi-Fi, modem, Bluetooth ni tutu au Franco asweye. Adum Babu Bazaar. Ufana ko Ejaba House bi hodum na fifana ko MTN office na YFM honzo bi hodum. Prudential Bank share baako so ho na fe adum Kufo clinic baako so ho ke omorogo ufena ko MTN office woni akọ ibisi so kama oto ade fe no pa no ndiko sie wi no menu a ye ma t-shirt kama Franco asue ye do beto bia 0245 3169